Appear in court. Maakɔsoa. Ɔwɔ me ɛte sɛ yi. Woba yɛ dwumadie so a yɛwɔ Bible, Koran, abibifoɔ kosua kasa prɛko snap. Bodua ne korɔ so pɛ deɛ yi. Kɔ yɛn asɔre. Yoo. Monkyea no po te sɛ berɛ asomdwe nka wo. Christ asomdwe nka wo. Ɛnna mmakuofoɔ no nso deɛ biribi bi wɔn nso ɔte ase daa. Yoo yoo. Ɔwɔ me. Bɔ odin ɛyɛ me akɔsoa dɛ. Ɛyɛ me akɔsoa dɛ. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo na mebɛka. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. M'akɔsoa. Ɔda. Asɛm bɛn na ade abɛda yɛn? Nana asɛm a mede abɛda mo ne sɛ, me nua wei agya me akwadaa, na akwadaa no sua, wɔn yɛ mmienu na matete wɔn. Afei de ɔbaa no, Nana nneɛma bi a ɔreyɛ no, megye nsam, metu akura akwadaa no twa me sɛ kɛ metwa da me ha. Wo nua no wui, wo nua no wu da bɛn? Me nua no wuyɛ fan sɛ 14 years ɛbɛba. Na kora no sɛsi a ɔwɔ yi? Sɛsɛm na na ɛte atoma atɛkye man na ɛsɛ wakɔhyɛ bɛrima hɔ kyerɛ dɛ. Difoɔ na kyerɛ dɛ deɛ sɛ ayɛ adana ma nkɔfa kora no ama. Yako. Yako efiri hɔ na ɛbɛn. Mekɔda hɔ kora no anwummerɛ nana. Mekɔda hɔ no anwummerɛ. Ɛɛ wo nua na wankasa wonni wo mma? Me ankasa na mewɔ mma. Wo mma yɛ sɛn? Me mma yɛ mmiɛnsa. Ɛna wo nua no nso gyaa wo sɛn? Mmienu. Ɔbaa ne bɛrima. Mpaatwa. Na ɔbaa yi wɔ mfie sɛn? Mpaatwa ɔnya 18 years. Ɔkɔɔ school no? Mpaatwa ɔkɔ Bosomtwe. Wawie secondary school? Ah, wawie SS. Wawie SS. Mpaatwa nana. Na deɛ na ada wɔnom nneɛma? Wɔnonom nneɛma nneɛma yi bi. Nana wɔn fie deɛ ɔnonom sɛ ebi ɔkɔ abɛma ɔna so ɔnom deɛ mintumi nkyerɛ. Na baabɛsi a wɔtwe sekan deɛ sɛ wayɛ werɛmfuo. Ayi. Ɛdeɛ na ɛkɔfa saa nsɛm ne ba? Nana mpaatwa ne sɛ mɛma sɛm ne ma kɔ akɔka sɛ wo maame ewu, wo papa nso ewu, wo maame wu abosome 6, wo papa yɛ carpenter, obi ka so ɔmɛhwɛ adwuma. Nkrakwan no kɔnya accident na papa yɛ nso yɛ dɛn ewuiɛ. Wanu nkra hɔ kora nkɔhwɛ adwuma korɔ. Ɔkɔhwɛ adwuma no wɔ ɔba. Ewiase. Ɔbɛwu kwan mu. Ne maame no nso ɛdeɛ ne kuu no. Me nua no de ɔyare na owuiɛ. Nti mmea na asɛm yɛ dɛn tetere me soɔ. Mewɔ nua mu mmienu ka me ho. Nso obi ayi no. Nti mo maame wuiɛ a mebɛfa mede mo kɔ atwoma tete man. Agya fie me kunu asia ma mede mo kɔkɔ tena mu. Ɛna wakora me ne watena hɔ ara. Na ɔfo wasate me masɛm. Na na me nso mentumi nka sɛ mehwɛ sɛ wakɔla a wosate me masɛm mentumi nka sɛ meyɛ dɛ meka ma no atom. Ɛna nti bosome 11 no efie ade etwa toɔ. Wɔpie wɔ ama. Ɛna ɔbaa ne hɔ kaa sɛ Dorothy adɛn na woyɛ saa? Nti saa nyɛ woyɛ akwadaa. Ɛna ɔkɔ ne ɔdi ma ata ne kɔwura nti kɔwura da meto pono mu safoa sɛ ɛna me maa nsa anyɛ dɛn ɛmpie nkɔ. Nti wɔmpie nkɔ na me nana me ne bɔ wɔ anim hɔ nom yi. Mekɔdaa yɛ wia no. Na ɔka kyerɛ akwadaa no sɛ akwadaa no bɛbie no. Na akwadaa no bie no. Nti akwadaa no bie no a mekɔɛ no wɔseae. Wo nsɛmfo no mmoa asɛm no ade te fie ase no. Wo no no. Ae. Na me se na na deɛ ɔyɛ me no mewɔ adanse wɔ atwoma tɛkyɛ mu abrɛ no a mete soɔ. Na maame akora wadi 18 years deɛ ɔso ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ ne bɔyɛ hɔ a gyaa nɛ. Sɛ na mpakyɛ meka amene si asɛm. Wowɔ wo mma na wɔbɛtwa wo sekan bɛku deɛ ɛdeɛ nko. Ɛna meka asɛ nti na me se na wodidi m'atɛm no ɛneɛ madan nya me mefra nto nti mekɔfa atare na mewura mu hɔ akora yi ne nsa maso mu tan. Na na wo mma ne wɔ yi. Na me ba baeɛ na ɔne fie. Ah Awurade Nyankopɔn. Ɛna ɔtwa m'aso mu nti ɔtwa m'aso na mesɛ na ɔtwa m'aso mu no me nso kaa de mahwe ase. Ɔmo maame no wui na ɛdi mfie sɛn ni? Epa maame wui akyɛ. Ɔmaame akora bɛ starte hɔ KG. Ah. Ɔbɛ starte hɔ KG nana. Ɛne ɛne maame no wui na ɔmo susua. Ɔmaame wui no ɔsua panin nso ba hɔ P5. Aso a meka atwoma tɛkyi mafoɔ nyɛ madansefoɔ. Na wahwɛ na ama na aduru 18 years. Nana na ɔte ne nsa bɔ wo aso. Nana meka kyerɛ wo. Ee watwa sɛ bi ato n'anim o. Mentwa ntorɔ da a mewɔ adansefoɔ wɔ hɔ a wɔkɔfa nnipa bɛpaa me kyɛw wɔ saa asɛm wei ho. Wɔn nyinaa wɔatwe m'atɛkyɛ maborɔ na mete soɔ so. Ɛna nti mekɔ wura dɛm kɔhyɛ ataareɛ baeɛ na ɔtwaa m'aso mekɔ wura dɛm baeɛ no. Nti me ba no nso dan wato mu tae sɛ wɔhwie nsuo agu hɔ. Ɛna mehyee hɔnom ɛna wɔbɛtenaa me so. Me nsa yɛ a kaa de ma Ah! wɔbɛtenaa me so na wɔbiri me wɔ fie hɔ. Sɛ wayɛ ne dɛm a sɛ woyɛ ahokan Sɛ bi. mɛma asɛm no a meka mewɔ ho adanseɛ turodo wɔ atwoma a meka saa so a meka yi. Adanseɛ wɔ mu. Na na mentumi ntwa ntorɔ da ɛmfa nto saa akwadaa Ɛna no so. ɔbɛtena wo so bo. Ɛna wɔsi da fam na wɔyɛ dɛ wɔɔbo me. Ɛna wɔde sika no twa me na mogya ɛba. Ɛna me nana na ɔwɔ anim hɔ no wɔde mirika no kɔgyina no na wɔsu. Ɛna ma madamfo baako ase maame ama adɛn nti na wosu? Me deɛ mente wo kasa, sister Mena na ɛte wo kasa. Nti me ne kɔmɔ sister Mena. Sister Mena sɛ maame ama de ɔsea dɔre ti me nana wɔtwa ne sikae mogya ɛba. Ɛna sister no di mirika. Me nso ne ɔmo fie ɛyɛ opposite na ɔdi mirika baeɛ. Nti ɔbaeɛ no sister ne sika no kuta akwadaa no afei ohun sɛ sister ne ba no. Nti afei ɔyɛ saa na me nsa nifa yi ne tiri so no wabɔ. Nti Nti mesɛ me nsa nifa sɔɔ ne tiri na me nso meyɛ no sei. This time baa na ɔde sekaa no mienu apue abɛgyina yɛn abɔnten kɔ. Nti sister no bɛgyee sekaa no yɛ dɛn mienu. Saa so ma meka sister no m'adanseɛ ne me na a ɔwɔ atwom atetwam no to borɔno baako soɔ. Ne sister no bɛgyee sekaa no na ɔde firi akwadaa no nsam. Nti hɔ ara na mebaabaeɛ na ɔba no mese hwɛ wo maame na Dorothy ayɛ dɛn apirapira na amanfoɔ sɛ ɔkɔyɛ case. Ma ɛnam sɛ oh wokɔyɛ case wɔka sɛ wo ara wo yafunu ba na ɛyɛ wo saa. Ɛneɛ maame ɛdeɛ bɛɛ biem. Nti. Abaayewa a ɔtumi twe sekan no wo nyɛ case ma yɛnkye no a Ɛna waduru 18 no wo deɛ. ɛneɛ ɛdeɛ biem. Satan na mpakyɛ ɔtwaa me sekan na ɔnya nyaa 18 no ɛkyerɛ sɛ Yoo. no ahaa. Nti ɔnya 18 no nwie ansa na watwa sekan Ɛna ma me se. Ama wakɔyɛ case. Ɛna me Nsɛm se. bi wɔ hɔ a kyɛ sɛ. Ɛna me se me deɛ menkɔyɛ case no ɛna agya ɔno akɔyɛ ne sister baako ɛfrɛ no Sewa. Na me se mentie. Afei de mahwɛ no deɛ aduro no ɔnyɛ dɛ ɔnkɔ na menya m'asomdwoeɛ. Ɛna agya meka no kaa yɛ a na me se daabi. Ɛna agya meka no agya metieɛ. Eti metie na ne tiatia no tenten ara ne sɛ n'ano February yi ara wafiri fie, wafiri fie January ending. Wɔnkɔyɛ me Brenda mmerɛ me ɔkɔɛ na maa no se ɔbɛgye 1.5 na me se o fa 1 million yɛ dɛ ɛma no. Na ɔse adeɛ kye wakɔtɔ adeɛ aba abɛsi ma nti adeɛ kye na ɔkɔ ade 50 cedis na ayɛ dɛ akɔ ka ne ho na ɔse yoo ɛti ɔka mese Dorothy ɛbɔ otu na mese Dorothy saa na ɛteɛ deɛ a ɛnɛ dwane kɔdi police station hɔ nom nti gye 50 cedis ka na ɔba a tontos ne tɔ gyeene ne tɔ kosua bra bayerɛ ɔne ɛfa nyɛ dɛ ɛma apɛsie ɛna ase maa mate maa mate no o ɛna paa ɔsii so na ɔkɔɔɛ ɛna me ne no kɔtena TV sɛ ɛma da nti me na tena se na na wo noa aduane adeɛ ɛsa na mese ee na Dorothy Me nso meyɛɛ fon maa no sɛ ɔkɔ mekɔ baabi a na mafrɛ asi so. Na mefrɛ mefrɛ no na na wadum fon no. Na mese ei! Eti hɔ ara na mese dɔ maame ama wadum ayi no. Wɔse na na mekɔɔ gya nso biribiara nso nyɛɛ dɛ ɛnni hɔ. Ɔmfaa Brenda no nso nyɛɛ dɛ ɛmmɛsii hɔ. Mesan kɔ wura dan mu. Nti mekɔ wura dan mu na mehyɛ hɔ saa na na nansa na nei wode anwummerɛ kɔtɔ pan ne tɔ mbra ma na menyɛ dɛn menni saa mmerɛ adeɛ asa yɛntumi mmɔ bayerɛ apɛsi nyɛ dɛn ɛnkeka ho na mese yoo. Nti mekɔhyɛɛ hɔ ara na me no sɛ maame ma brɛ me nyame nso madware me biribi ahyɛ me dɛm nti medware medware akwadaa no wiem sɛ ei nti Dorothy ampa ara saa adwuma no ɔde kwan na ɔyɛ dɛn ɔde mafa soɔ nti ɔna ba gɛɛ mu ɔsɛ ah na maa nyɛ na wasoma Dorothy no na meba sɛsie mehuu sɛ omaakue baage no a wode kɔ maakue no ekuta Dorothy na ɔdi mirika Ɛna me se ataa me se ɔnkɔyɛ me Brenda mmerɛ m na wɔkɔ aba no ɔkɔyɛ afei na ɔte sɛ ɔde Brenda no abɛsi egyaare hɔ na kyerɛ sɛ sika a mede ma no ma de wanyɛ dɛn wantɔ na sɛ ɔde sika no aforo kae ɛna ɔde kɔɔ deɛ ɔde bɛkɔ nti na sɛ nso ɛkɔyɛ me bla yere wɔ afi gyaase dadeɛ ase eti anuafoɔ kɔhyia no ka kyerɛ me sɛ abusuafoɔ sɛ seesei na dɔre ti ayɛ dɛn ayɛ me hu no eti ebia na obi nam na ɔkɔ akɔhu akwadaa no te sei na wayɛ dɛn wayɛ no mu suo Wate? Ɛna me bla baako se, sista no na ɔde nɔmba maa no. Ɔfrɛɛ, ɔkɔe na ɔse, Dorothy, wɔse wo hwan a? Ɛna ɔse, wo wɔfa Kwakye. Ɛna me ne wo kasa yi. Ɛhɔ a ɔgyina fon so saa na wakate kɔɔ no. Ne se, ɔse, sista wo deɛ nya aboterɛ. Na na pressure yi bɔ, ante saa a, wobɛnya pressure koraa na wayɛ dɛn? Wawu. Abrɛ a wɔtaa mo nso na mese, o mate. Ɛna agya, yɛkɔɔ ayie, bɛduruu Dwoada. Eti Benada, ɛna me nua Kwakye no, onua Taapani, ɛde samina kɔɔ Akyima. Ɛna ɔkɔhunuu no Trɛdɛ hɔ, aseɛ hɔ. Na obisaa no sɛ, Ɔse a me maame kɔ awiaba nti maba m'adamfo hɔ. Nti ɔbaa na ɔka me bla hyehyɛ akwadaa no ayera afiri fie kɔ naawɔtwe mmiensa ɔmaame nhu no. Ɛna ɔse saa. Eti ne kyɛ sɛ ɔmo fie ɔkyerɛ ɔmo kɔ ne kyɛ sɛ nyɛ saa fie hɔ na ɔyɛ dɛn ɔteɛ. Abranteɛ bi a yɛse yɛfrɛ no Humble Soul. Tiktok foɔ no monka nkyerɛ no sɛ ne case no mewɔ interest wɔmmra paa na yɛnwura asɛm no mu humble soul deɛ mehu me nsɛm no a metete no sɛ nokorɛ deɛ a ɛsɛ yɛtumi wura asɛm no mu na yɛpɛ ho poma siberɛ nyɛ saa Ghana ha wɔn de no fekyere fekyere saa wobɛhu na yɛakye no kwa nkwaseakye Nso ɛ ɛ saa asɛm no ɛfeɛ ho. Ɛyɛ yɛn nsɛm yi a yɛdi yi ara bi. Enti humble soul, baabi a wɔ biara, sɛ wobɛtumi aba a, yɛbɛdi asɛm no paa apɛnpem asiberɛ. Nti no mpakyɛw nti ɛna me bra nso hyɛ ataa wayere afiri fie kɔ yɛ ne maame ayɛ dɛn aka ɛna me ba de ne kyerɛ fie bi sɛ fie na ɔde kyɛ nyɛ hɔ na ɔteɛ ɛma me bra tu ho anamɔ kɔɛ a wɔn sɛ abaayɛ biara ɛnte fie ha ɛna me bra ayɛ dɛn Ɔde gu nti, me papa fie no na baako akora no wantena hɔ. Nti ɔso nkɔhwɛ bɔɔl. Okuada anwummerɛ ɛna ɔhunu Dorothy no. Ɔse, Ei Dorothy, wote atoma tɛkyima ha deɛ w'amaneyɛ. Ɛna ɔse, me ne m'adamfo wei na ɛyɛ dɛ, ɛnam. Ɛna saa akwadaa nso, boy de Ghana no ɔyɛ dɛ, ɔnim. Wa, ne Ghana no deɛ ɔnim. Ɛna ɔse, ɔba no na wɔn frɛɛ me Okuada anadwo nom saa mmerɛ adeɛ asa. Nti mo deɛ me fie ada. Me bla yi na ɛkɔɛ, tɛrɛfɔ ba, ɛbɛ, mabɛda wɔn ase nti meba kwan biara so. Bɛbɔ obi ama no atena me fie hɔ no. Na mede me nana no ayɛ dɛn? Aba. Na baabi a ɔhyɛ biara mayɛ dɛn? Mabɛpɛ no mayɛ dɛn? Mahu. Enti kasa no nya mu nso, yɛkɔ ayiyɛ no, yɛkɔtɔɔ ntoma no. Me ntoma kɔdii saa akwadaa no fie ni hɔ no, kyɛle no ɔpameeɛ no, ɛde me deɛ kɔmaa saa obi, ɛna mpakɔ nso deɛ ɛde bɛdii me hɔ. Enti anwummerɛ mekɔ fie a ɔka kyerɛ nti na boy ba nti bɔɔl nɔnkron ne fa ɛna boy bi baeɛ, ɔyɛ DJ. Ɛna ɔse Antɔ na mebɔɔ boy no Ghana name. Ɔse ah. Ɔse ne Ghana name no de sɛn? Me deɛ na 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 ɛsɛ mi akyɛ nti me werɛ fi Ghana. Ɛna ɔse ah, meto kan ɔse ah. Wɔte Akuaba eh, panin yɛ apia fie hɔ na boy no teɛ. Ma hɔ na wɔteɛ. Ɛna mekɔɔ me bla hɔ sɛ nea me bla nyɛ dɛn ɛmeɛ no sister yɛkɔ baabi a yɛbɛkɔ na akɔyɛ nti ɛni kan fa police station ansa ansa na yɛ dɛn yɛakɔ fie hɔ no ɛna yɛkɔɔ. M'ani kura akum ɛdeɛ nko. Nti yɛkɔɔ. Ɛdeɛ nko asɛm a yɛnhu akyire hu anim ame m'ani kura akum ɛdeɛ asɛm akɔla wabɛ hyɛ bɛma dɛm a wɔtwe se kan no ne nyinaa ma me oh. Ka kyerɛ me sɛ akɔla ɛdeɛ m'ani kum o. Akɔla na ayɛ ti saa yɛ bɔbɔ case bi sei. Ɛno nti ɛna agya me ne me bla yɛkɔɔ fie hɔ. Nti yɛkɔɔ fie hɔ no ɛna mekɔbɔɔ efie hɔ sɛ me first na metɔ na medi agorɔ fie na mekɔbɔɔ pono no mu. Mekɔɔɛ na mese ago ago ɛna bɔɔ mpie ba mese krakye wo na wakye me ba abɛhyɛ wo dan mu naawɔtwe mmiɛnsa ni. Wɔse maa na sɛ ɔba no ɔnya 18 years nti metumi ware na mese makɔ hyɛ mama ama Hwɛ, awareɛ. boy no asɛm a ɔka no no, Nana, ɛne. ɔtumi wale wo ba no. Ana mese mama ama awareɛ. Me me maa ma awareɛ makɔ hyɛ me maa ma awareɛ. Ɛne nana ɛwɔ hɔ deɛ boy no mehwehwee n'asom ne meka sɛ maanya na meboa. Hɔ deɛ mehwehwee n'asom ɛwɔ hɔ nom. Enti hɔ fie hɔ nso yɛ asɛmbere maa fie. Nti hɔ na asɛmbere maa ba no bisa me saa dɛn. Ana mese makɔla no aba fie ha sei na w'asɛmbere ma deɛ meya ne sɛ akora no ofie wohu ne da biaa. Wokura sɛ w'asɛmbere ma sɛ bɔdamfoɔ ba kurom hɔ koraa Wotumi ne boys no kogya bɔdamfoɔ nko adɛn nti wohu sɛ obi ba wɔ fie na wontumi nka ho asɛm ɛna me deɛ me phone kuta akora na me ba baako gye maa me ɛna agya anadwo mekɔpɛ baabi de kyeeɛ ɛna mekɔɔ Techiman nti mekɔɔ Techiman no na ɔbaa hɔ na ɔbaa akora na afei makɔ akɔwura fie ɛna ɔbɔ na mo ana agya ɔmaa ne nneɛma so. Na wɔde sii kwan so. Ɛna nti wɔbaeɛ na akwadaa no frɛɛ asɛmbere maa no. Ɛna womaa baako bisaa no sɛ, Hwan na ɔse asɛmbere ma? Ɛna nti sɛ fa me nkasa, fa me ne bɔɛ no nkasa. Nti ɔgyeɛ na ɔse asɛmbere mae. Na wo, akwadaa bɛhyɛ mo fie nna dodoɔ sei. Akwadaa no abusuafoɔ nyinaa gu tirɛ no. Maame mpakyɛw me bo ei Nana Ama me hu wo akyɛ Nana Ama Kobi Akuoko Nana me te wo nka akyɛ paa Adom Agyeman eh, Ekuba Yankee eh, Akua Osaa Deborah Kɛndeyidi Maame Abena Adoma El Minach Papa B Emmanuel Naa Mensah Nyame nhyira mo papaapa Kaakyire Wheat nso wɔ mu ɛna afei Hannah Arthur nso wɔ mu bi. Nyame nhyira mo. Afia Priscilla, Nicholas Asante, Commander, good morning. Hey, sese deɛ Nick mema wo nna koraa o. Hey, ɛno aba Bright Appiah J Boateng. Hey, Bright, a long time. Nyame nhyira mo papaapa. Ɛna afei ɛyɛ abɔfra abɔfra Akua Ima Salami, wo nso yɛ mehu wakyɛ paa. Nyame nhyira mo paa sɛ modi mo maame akyi Isabella Nyame nhyira wo Kwame Amankwaa God bless you eh, Janet Eshen na Elizabeth Ephraim wɛn ɔno nso ɛnɛ deɛ menhu no wɔ ha Nyame nhyira mo papaapa Bismarck Boateng eh Bismarck Nyame nhyira mo paa Nyame nhyira mo Nyame nhyira mo ma ɔwo me akɔso adɛɛ ka bɛsi so na wo nsɛm no atete atete agyegye mu. Asɛmbre man maame ka kyerɛ sɛ wɔ asɛmbre man Adɛn nti na akwadaa bɛhyɛ wo fie na wo maame no aba na seesei a wɔsɛ wo wowɔ asɛm bi a wokɔ akwadaa no abusuafoɔ hɔ nom abusuafoɔ no gu tɛ wɔn sɛ wɔne maame na ayɛ dɛ watete no esu ne wɔfa ne wɔn nua mu nyinaa ayɛ dɛ ɛwɔ trɛ dɔ nti kɔ ne wɔfa mo hɔ na ɛne wɔn kɔka biribi ɛna me deɛ agya metem baabi nti na mekɔɔ trɛ dɛ me maame ka kyerɛ me sɛ akɔsoa esi watete akwadaa saa ma akwadaa no Ese wonya ama akora no ayɛ dɛn? Enti daabi. Me nso metie mo program na n'ano dwo ada. Eti tiktok foɔ a mo tie me baabiaa mo nka nkyɛ humble soul sɛ ne maame me frɛ no ne maame wɔ hene ni me frɛ no paa sɛ anasɛm no me pɛ sɛ me tie mu na yɛ nyina ehu kwan papa a yɛde bɛfa so na asomdwee bɛba because akɔdaa ho asɛm nipa ho asɛm na abɛda hɔ no eti humble soul mo a mo hwɛ me biara. Monka nkyerɛ Humble Soul sɛ ne maame wɔ hene ni. Mese mehia no ɔmbra me DM mu ada sɛ TikTok anaa Facebook na ɔmbɛ DM me, me ne no bɛkasa na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a asomdwoe bɛba. Why? Mehia no papapapapa na Onyame nti biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Ɔwo me nti o. Ɛna naano dwoara mede bɛdaa mo program yi ɛna producer no yɛɛ dɛ obisaa me se boy no deɛ menim ne number me ba no nso menim ne number na asɛmbere maa ne number ɛna meyɛ dɛ mewɔ ɛna ɔmo frɛ asɛmbere ɔfrɛ asɛmbere maa no koraa nipa no wamfa nti awie mu hɔ na ɔfrɛ no ɔyɛ dɛ ɔfaeɛ nti na ɔka kyerɛ me sɛ asɛmbere maa so ɔnam se mema kɔ so ɛdeɛ na ɔne maka. Maame, asa asɛm no asa ayɛ asa wayɛ twan ɛyɛ di asɛm a Sɛ difoɔ akwadaa no. Malady madam sɛ nyamokyerɛ. difoɔ ɛdi asɛm Malady deɛ asɛm mo na no mo di akyire. Ae, deɛ asɛm no akɔ tentan ne sɛ aberanteɛ no wakye girl no ahyɛ dan mu no ɛyɛ assembly man ne nua ketewa. Ne wɔfa ase. Nti ɔno assembly man no ɔfi ɔno ɔhu sɛ. Very well. Ɔhu ase ɔhu sɛ akora no ɔyɛ 18 ɔnyɛ ɔnyɛ under age. Na sɛ malady ɛni kwan sɛ ɔma no ɛhyɛ dɛm sɛ sɛ yɛ ɛkɔ Ah. obi malady tie. Assembly man tie difoɔ nso tie. Metie o. Assembly man nua bɛn mu wa waso mpra twe. Yeah. Wakɔfa ɔbaa ba fie. Wɔn kɔfa akwadaa 14 years. 18 years. Ne girlfriend aba ne hɔ a ɛno ɛfa ne ho bɛyi. Ɛsɛ obi anim ne fie. Ah na obi girlfriend ba ne hɔ a ne fie deɛ ɔkɔ bisa Ɛna no. eh, maame nso onim no. Ɛna deɛ nwanwa ne Eti sɛ deɛ ah, maame ne ɔkɔ kɔ wɔlɔko no. Maame ne kɔ hɔ mom no ɛna ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ biribi fa ho. Sɛ afei deɛ maame no aba hɔ. Wabɛka sɛ me ba nie bi koraa yɛasoma no ɛna wabɛhyɛ ha. Ɛno deɛ assembly ma ɔkwan sɛ bi ɔpam akora no. Ɛsɛ assembly man nso de ne ne wɔfa ase o sɛ ne ne nua no asie. Ɔma ne nhunu maame nhunu asɛm ne mu. Wɔde no asie sɛ ɔne akora no nyinaa Sɛ sɛ na yɛkɔ wɔde fie wɔ yi yɛkɔ fie wɔ ma boy ne kɔ adwane. Girl ne hyɛ dɛm a yɛde padlock alɔko na girl ne mpɔbɔ nyina gu anim. Yɛabɔ mu abɔ mu abɔ mu. Abaayewa no hyɛ dɛm hɔ. Ɔhyɛ dɛm sie. Ɛna assembly man wɔ kurom. Wonya assembly man ne Assembly man kasa. wɔde yɛ ba yɛ bɔ ohun yɛ kaa dan ito dɔ. Afa Assembly baabi man a wɔ bank kurom no so. ɔwɔ ɛyi tɛdɛ. Trɛdɛ. Eti momfa video no nto so. Eh, Yɛ kasa na sɛ- momfa video Momfa nto so. na ma lady yɛhwɛ efie a yɛde obi ba akɔhyɛ. Ɔn deɛ ayɛ maame no ya ne sɛ ɛyɛ obi ba na ewu te sɛ deɛ na woka no. Assembly man wɔ line All so. right. Okay. Hello. Hello. Yeah. Honorable. Yes, sir. Maakye. Edu so. Ada wo ayi ase ana? Obi anya wu anɔpa yi. Mepaakyɛ wɔ hene ni na wo ne me kasa yi o ahemfie TV Kumasi adum. Last time from me me papa bi na afiri mu na. Na honorable asɛm a abɛto yɛ table so yi deɛ yɛsɛ wo nua ketewa akɔfa maame bi babae wabɛhyɛ ne dɛm a woyɛ aware yɛsɛ wowɔ fa ase akwadaa ne wɔhyɛ ne dɛm a wo- wɔfa adwuma no wato akwadaa ne purum de nkrado agu pono ano na ɛyɛ nokorɛ because honorable deɛ wontumi nsosɔ nkwasi asɛm saa so. Ɔpɛni mi da ase. Sɛ ɛbɛtɔ dwa mmerɛ bi atwa mu ma maame no a ɔwɔ ɔba no koraa ba ma yɛhwɛ sɛ ɛbɛsiesie nti yɛka kyerɛɛ me ne nua sɛ wo koraa wo saa ne akwa no saa yɛ nnuafoɔ ɛyɛ akyiwadeɛ koraa adɛn na kyenkyena Self contained akora ne hyɛ mu na apartment a wɔ mu no ɛdi apartment a wɔ mu no yo honorable yɛntie wɛ. Ɛti ma ɛti akora no efi ama ne sia bi mu sɛ maame no kɔpɛɛ dan ma akora no kɔtena mu wɔ mu side baabi ɛyɛ sɛ maame no ɔmu fie bi wɔ hɔ mene nkɔ ɛfa so ɔsa kɔ akora no asa wia sɛ ɔno kɔ fi ɔmu kɔhyia ahen so ɔmu kɔhyia ahen a ɔmmienu nyinaa asa bɛka bom adema fa akora no kɔ akora no mema no tena fie ha akora no kɔ mɛsɛ bɛka me ho fa so asɛ sɛbsɛbe ɔmfa buo koraa ma me nti agya na sɛ mesɛ magya aka sɛ maame no pa ahyɛn ɔbɛtaki biara meyɛ fɛm baabi akora memma no bi ɔno ara nkɔgyina sɛm. Honorable wei nti na wobɛtumi aka sisi dwam sɛ abaayewa no wɔ fie hɔ anaa? Wɔwɔ fie sɛsi a ɔhyɛ dɛm sisi yɛ. Honorable but yɛnka sɛm bi o yɛse sɛ obi bɛwu wɔ wafikyiri a wodi mpa mu da woyɛ honorable man obi kɔra kɔwu wɔ jurisdiction baabi a yɛbɛtumi abɛfrɛ wo sɛ kɔhwɛ wadie wa wo fie akwadaa hyɛ dɛm yɛato ne punum krado gu ano ei anamɔ bɛn na wotu wo koraa sɛ wotumi report anaa wonye di deɛ meka yi anaa ɛwɔ faase nti wotwa wira gu so. Madam Matie nie asɛm no akɔtɔ principal anim wɔ abɛn ne maame no wɔ hɔ bi maame a ne ba no no a asɛm no kɔ police station nyinaa na wɔka ho bi nti mene nkɔ akɔ ɔfaa so ɔsa de akora no bɛhyɛ dɛm. Eti wo bɛkɔ no asɛ pono no ɔtɛre no ɔde asi outside sei but meanwhile wohu sɛ akora no hyɛ inside nti wohu wonu sɛ ɔmo nyinaa pie to ato pono mu but seesei ɛnɛ me wɔ baabi site yɛ frɛ m sɛ mpanyinfoɔ bɛba m'akyi na me me ba no mebɛdu yɛ dɛ sɛ ato pono a mebɔ pono sɛ ah ɛpono da biara moyɛ ne sei abɛhu so na sɛ obi hyɛ dɛ mu kasa mebɔ mbom afei na akora no apue aba anam sɛ na yɛ dɛ na da biara mo lɔɔko gate no wɔ ah pie firi dɛ ma akɔ Wɔse Adwemammaa, na sɛ Adwema saa a, Adwemammaa hyɛ hɔ yi. Wo dɛ hyɛ hɔ. Nti akora no se wɔhyɛ dɛm sɛsi ara o. Sɛsi akora no nso ayɛ n'adwene sɛ wɔasi ne bo sɛ kyenkyene a ɔne ne nua no ara na ɛbɛtwe mpena. Nti me deɛ ɛdeɛ maame no ɔntaki action bi a ɔpɛ biara. Ɔhyɛ dɛm o sɛsi ara yi. Makɔbɔ ma akora no apue, ɔno deɛ ɔtumi bue pono pue. But honourable wo nso wobɛtumi akɔfa police woyɛ honourable member akora no wotɔ fie hɔ a wo nso ɛbɛbu sɛ wɔho asɛm nti woa wobɛtumi akɔ police station sɛ deɛ mewɔ fa ase yɛ yi ɛbɛtumi de ɔhaw aba wo so bi a wo nua baaba nti asɛ mo yɛ na adehyesɛm ɛnyɛ me nua baaba o na ɛwo deɛ na ne baa Saa aberanteɛ no, ɛ, deɛ ɔka deɛ me nua baa ba ɛne ɔno no. Na me nyina. Ada a yɛfrɛ wo producer sɛ wo se wɔ faase kura wonim ne number. Honorable. Dabi dabi dabi. Nokorɛ baako pɛ. Ɔne me nyɛ firi saa o. Nti me mpɛ sɛ me ka n'asɛm kora mɛka bio. Me wɔnyɛ na sɛ ɔne me yɛ. Nti ɔmmu me baako kora nti atam biribi a ɔde di me nti. Turu sɛ akora yi ara nso ho nti. Deɛ nti a meka mepɛ sɛ mɛka bi a mo ara mo ntake action no. Na mo ba no hyɛ hɔ ne akora no hyɛ hɔ na mo ayere wɔn de wɔn kɔ a na nka ɛbɛboa me ade ade korɔ no no. Na ebi si obi fie deɛ honorable ɛne deɛ frɛ wɔ abɛkɔ sɛ akora no adidi wɔ atɛm nti no wonka bi but esi obi fie deɛ assembly man frɛ wɔ abɛkɔ. N'asɛm deɛ kame nka bi n'asɛm paa deɛ kame nka bi sɛ ɔno ana akɔfa n'asɛm sɛ ɔfa n'asɛm wie a na ɔno ade n'asɛm kɔ. Honourable. Hello. Honourable ti sɛ si nyinaa abaayewa ne wɔ ɛwɔ fie hɔ. Wɔsɛw sɛ si ɛ mesi sɛ si ɛ mi. Na wɔ faase no ɔno ɔyɛ de adwuma. Mɛta sɛ. Wɔ faase no yɛ deɛ bɛ adwuma. Mi deɛ n'adwuma ɔyɛ de mi nim. Hey, honorable. Honorable. Dabi na obi a ɔno ɔmu mi deɛ ɔno ɔsɔrɔ ahomakye na ɔkɔ baabi a menim baabi a ɔkɔ n'adwuma o ɔnka sɛ ɔkɔdi mate ɔnka sɛ ɔkɔyɛ wei. Wonim. Ɛti ɛne deɛ n'adwuma sɛ Wonim paa sɛ ɔfa ase ɔdi mate. Wonim paa wonim. Na adeɛ twɛ bɔdafo koraa ba hɔ kurom hɔ a wotumi kɔgya no kwan. Na adeɛ twɛn. Madam. Wodeɛ twɛn paa ɔna wodeɛ twɛn. Ah, me me twɛn sɛ ana me ana ma kɔfa. Wodeɛ twɛn. Ɛdeɛ ba sɛ na meka na mekɔ waka sɛ ɔne ma wone ma ka asɛm no. Wone hɔ na ka asɛm no. Sɛ nka wɔfa ase a na adeɛ me sɛ tena hɔ. Wodeɛ twɛn pa na bɛ wodeɛ bɛsie. Wodeɛ twɛn. Wone sɛ ka wo nua wu agya aba. Na wa wo nua wu agya aba na ma tete no ma kora na duru sɛ yi a. Ɛna kɔ bɛhyɛ dɛm wɔfa ase na sɛ ɔkɔka. Wodeɛ nya nyame na wadi w'asɛm ti a. Wodeɛ wasɛm na wode twɛn. Wo asɛm no ma adeɛ me sɛ wodeɛ twɛn asɛm no nya firi tete kurom hɔnom. Wobɛhu de kurom hɔnom ɛna meka kyerɛ hɔ. Ah, me na wo attack me ana? Mesi me bɛsɛ mesom no mmiɛ wode bɛsi tɛdɛ kurom hɔ meka kyerɛ wo memanya mmerɛ saa o ah, wate aka kyerɛ sɛ wo ne maka biribia wo ne me ho anaka bi wo ne me ka adeɛ bɛn ɛdan wowɔ ankɔ sukuu nti wonim nyansa wɔ tirim woankɔ sukuu nti wonim nyansa ka kɔ sukuu deɛ a ka bɛho sukuu ho nyansa ɔwɔ me nyabotere nyabotere maakɔ so ade nyabotere lete honorable Akate no. Yɛte honorable agya no ano ɔden. But yɛnka nokorɛ. Asɛm wei akɔsi wɔ obi fie a, wo asɛm biri ma wo ne ɛbɛba abɛfrɛ wo sɛ bɛhwɛ. Wo deɛ ebi bɔ wo hono ano. Wo se wɔ faase ne mmu adeɛ nti. IBJ, nipa ɔte sɛte so nso ɛne ne kɔdi nkɔmmɔ. Mepakyɛw akorankora yɛse bɔyɛ no abɔ n'ani. Yɛse na na bɛɛmaa no akɔfo abaa sɛ me me ba no mfiri hɔ na wɔnkɔyɛ ne efie mba no so wɔnkɔ. Wowɔ nabro yi woka sɛ ne saa na ɛteɛ da nkora no mmienu nyinaa na dan no mu. Wowɔ ɔnabo papa ɛma ma ɔbɛɛma no ne ɔbaa no mmienu nyinaa gu dan no mu. Kyerɛ deɛ ɔnabo no yɛ yi. Wɔn mmienu nyinaa na daa no. Maame nyabotrɛ no ɔno aboro deɛ nokwasɛm mu no ka ɔnyɛ bɔne biara na mmom n'asɛdeɛ bi kɛyɛ n'asɛdeɛ bi Sɛ bi a nka woyɛ assembly man deɛ wowɔ kurom na nkwaseasɛm sei kɔ so a, ka obi koraa fie a na wadi akɔyɛ sɛ bɔni kɔtɔ dwa mu a ɔnka ho hwee no nti honourable no deɛ ɔtake no a maame ɛnyɛ yie. Akwadaa korɔ no a wɔdi nkwaseasɛm no ne maame ne ne papa ni hɔ? Wase no. Wɔn sɛ ne maame wɔ Nkran. Ne ma abɛɛmaa no maame te Nkran. Abɛɛmaa no yɛfrɛ no sɛn? Ɔde Kwabena Agyeman. Mepaakyɛw picture no wɔ yi Pauli mu. Abaayewa no abaayewa no picture no yɛ pɛ yi anaa boy no? Abaayewa no picture nkɛ Baba de yɛn m'ani show picture. na aba no picture wɔ ha. Mom yɛn hwɛ yi. Okay. Ɛwɔ ha. Yo difo. My lady. Wo deɛ brɛ mu. Yo my lady meda ase na abaayewa no ni. Abaayewa no ni. Ae. Ei nkwadaa aba ne adwaman. Yɛ kɔɔ mu yɛabɔ mu a. N'anim toro kaa sɛdeɛ wɔni afe no. Oh yes my lady. Ɛne n'ano fea so wɔ pura a wɔredi ama Oh yes. Ɛɛ deɛ mo nhwehwɛ mo nsa bɛka o. Ano ɔden. Ɔgyimi. Obi a wawie sukuu a. Awuraba a wawie sukuu. Ɛsɛ sɛ ɔtoa so. Wakɔhyɛ self contained ti sɛɛ mu. Mo ayi ayi motia bi a mefa sɛ. Self contained ti sɛɛ. Mo tietie bi. Agyanan bɛɛ na ɛwɔ hɔ. Dabi bibi ɛni hɔ. Ɛne adwa yɛ. Wobɛ akɔ ne hwira mu. Baabi a wɔhyɛ no kyɛ sɛ yɛ ebi kyɛ wɔn sɛ abɔnten hɔ yi ebi baayɛ ɛne mpoma a wodam sɛbi ababɔ te sɛ wo wɔnyɛ dan papa a sɛbi abɔ siilin koraa wɔ so o dɔte dan a akyi a ɛbɛbu o. Yɛbu fa de kɔ ayi brɔ kakra. Na ɛdeɛn na ama mmaayewa no ayɛ dwaman bebree ei. Sɛ sɛ boys no sɛ ɔdaadaa wɔn na ɔnya wo a ɔno no yɛ wɔn so wɔ duro wɔn sɛ kraman yɛ sɔ kraman aduro baabi a nam biara wɔ biara no ɔkyi kɔ ɔhwɛ no boys no sɔ no duro na wohwɛ bɛrima Ne to kankan bi kɔ mate na ɔdi nti ɔnwale. Na sɛ nyɛ mate fo nyina ne. Ɛnyɛ mate fo nyina mesi ɔno ɛna ɔno asɛ na meke ma lady eti kwan a ɔde ababa oyi afa soɔ no ano ɔdene na deɛ emia ne sɛ siesie wodi kredo alɔko pono no na sɛ biribi si wɔ fie hɔ sɛ bia light bi atɔɔkye anaa biribi si a wodi ne bɛbrɛ abusua anaa ɛhɔ na ɛyɛ me no asɛbili ma hɔ fa ase. Wode ababaawa bɛbrɛ n'abusua anaasɛ wobɛtwitwa no agu dansɛn mu akɔtɔ mmako gye na akaduro de agu ho ano awe anaa? Enti assembly man kɛ kɔ onim wɔ hwene nso yɛ wofa ase kuro no so a wodi soɔ so hɔ nso na asɛm no yɛ dɛ ɛwɔ ɛti wowɔ ho tumi sɛ ɔsɛ wokɔbu pono n'ani na wokɔyi akora no pie Na ɔpam no te ne wɔ ne sɛ, Masa, sɛ fi na kɔ ehu a bio a, yɛbɛpa akorɔmfoɔ aboa pamo afiri a. Ɔwɔ sɛ ɔma no strong warning. Na ma ne deɛ kɔba sɛ asɛm no ma ase aberanteɛ ne wɔfa ase deɛ ɛtu ɔyi n'ani deɛ a asɛm ba a ɛbɛfa ne ho. Asɛm bɛbɛtɔ hɔ nom a ɛbɛfa ne ho. Sɛ abɛba na agyi mi a ɔnyɛ mistake bikɔ baabi a ɔda no ɛhu. Baabi a Ghana hyɛ no ɛho. Ghana hyɛ dɛm ma lady yɛabom yɛabom abom abom ɔde ne bɛtɛ mpoma mu na mebie curtains wa no aka ne ti akɔhyɛ kyɛ sɛ agyimifo aba maame wabrabɔ na wosɛ no no bɛrima wodi n'akyi yi wɔni ka brɛ wɔntumi mmoa wo sɛ wɔnyinsɛ wɔ waka hɔ wontumi nkɔ anim bɛrima bɛkɔ na waka dɛm bɛrima bɛkɔ na wohyɛ fie bɛrima bɛkɔ na ɔbɛhyɛ wɔkyi ɛdeɛ kwan sɛ na ɛmɛbɔ bi no mu die Ɛdeɛ nyame asɛm ɛdeɛ paa na bɛrima adwane akɔ bɛrima adwane akɔ yi afe kɔ na na obi a wakɔ sukuu kora deɛ sɛbi mpɛ duasa baabi wakɔ sukuu akɔduro paa na sɛ wohyɛ mate ne dan mu a ɛde wo disappoint wo paa o wo disappoint wo ho na male de yɛto nkra frɛ kɔbra kɔbra deɛ kɔbra gyeman Sɛ ɔtie yɛ wɔ kaa mu a, wɔnyɛ very very careful. Ewiase hwinhwim adeɛ kɔ sɔsɔ. Baabi a ɔdwe no akɔhyɛ anasɛ baabi a ɔhyɛ wɔte yɛn nka pɛ yɛ sɛ ɔhyɛ fie ɔte yɛn nka pɛ yɛ kaa ba yɛ mmabaawa mmienu bi wɔ hɔ ɛhɔ na wɔasere diifoɔ yɛ gye sɛ wɔn ama lie etu ɔdwane yɛn no ni problem but wɔn ahwɛ ni asɛm ba mesi wo nyɛ kafoɔ gyɛgyimi no ne suo nyansa ne obi ba fa ne kɔma ne maame para kyɛw ne gya ne kɔ Na wo gyimi nyɛ sɛ wanya difo de nti wo use a wo wɔ mu a na wowi mu a wo sɛ so a ɛbɛboa wo wɔne hahan deɛ ɛbɛboa wo na da asɛm bɛto hɔ no ɛna bu sɛ wiase ologo ɛyɛ gyɛ bra gya deɛ wokyɛ no na asɛm no ma sɛsɛ so adam no to hɔ na mo ye To wɔn na moyɛ ma lady mma no ntra ase sɛ bi a yɛaka bia waka bia daabi efie na ɔtem no yɛ ne busua fie efie no yɛ kɔm no ɛyɛ assembly ma yɛ busua fie ɔhɔ na etwa mu mfurum asɛ yɛ etu wɔn kɔ na wɔn kɔ yi akora no mpie na bi bɛ akora no hyɛ no nyɛ saa da na akyea ɛda na akyea ma lady da na akyea efiri ne sɛ ekɔ nyinaa akyea ɛsɛ sɛ aseɛ nyinaa yi aka dua bi esensɛn mu ebebu agu ewurade ebebu Ebebu o, assembly man. Assembly man ebebu o. Na esi asɛm wei to wɔ pa assembly man. Ɛnkasɛ bi obi ɛna ti hɔ na yɛgya nwura dabi to ho anamɔn ɛyɛ obi ba. Ɛnkasɛ mfa ho. Na yɛso kɔto so obi abɔdwe sɛ ɛhyia. na wɔsɛ nsuo si wo deɛ ho ɛfiri sɛ wonim tam a ɔso deɛ bɛhye nti my lady kakra mɛka kyɛ asɛm no ma sɛ ɔntu anammɔ Na boy no ankasa deɛ diifoɔ mo ma nhu no ɔho. My lady yɛkɔ ɛma ɛma group bi gyina fie ne kwan ano na yɛntumi nka ho asɛm because ɔmo teɛ paa ɛna mpanimfoɔ bi a nyame adahoro ma yɛntumi nka honhom asɛm kɛseɛ paa ɛda hɔ nipa bɛyɛ fɔ yɛpie yɛ na baako kaa sɛ ah diifoɔ ɔfɛ kyɛ ɔnyɛ nhu asɛm no o Deɛ ɛbɛpɛ o, ɔsɛ aberanteɛ no afei kyerɛ hɔ. Ɛso ɔmo nim sɛ abɛɛmuwaa no. Ɔyɛ criminal ɛna ɔnam kurom hɔ. Ne sɛ nkorɔfoɔ ma ma ayowa. Ɛna ɔwe wɔn mu a. Ɛwɔ deɛ ho, aduro na wakɔgye ana. My lady, yɛ yɛfrɛ biribi asomduro. Mmarima no bi wɔ asomduro. Na wohwɛ abɛba wei pɛ ogyina hɔ na ahwɛ aberanteɛ no sɛ sɛ mpanimfoɔ no kasa aberanteɛ no gyina wei sɛbi mprɛduasa sɛ gɛɛ no nim nyansa wonya n'anim a My lady na kyɛ sɛ wotumi sɛ asomduro no wɔde akɔ ne ho akasa na aba ababaawa yi akɔhyɛ no dɛm na dan bi a ɔdam sɛbe sɛbe. Na dan no mu anwuram na ayɛ dɛ hu dan no. My lady yɛ ɛna mo si krado dan no. My lady ɛnyɛ ɛyɛ o yɛwɔ fɛ sɛ sɛ wɔn sɛ akura ase no yɛwɔ twɔtwɔpɔ bi wɔ anim ansa na dan no awura mu sɛ ɔtena akura ase da. Na wɔadi mframa kɛse a ɛfefɛ kura sɛ da ko nyame amfɛfie ei. Akraki o. Mimi fɛ akrake ma lady akrake. Akwadaa no ne maame fie anaa ne deɛ ne fie ni hɔ. Abranteɛ n'abusua ɛyɛ asamle man n'abusua fie. Abranteɛ no a ne wɔfa ne asamle man no wɔn abusua fie pɛ wɔn na etwa wɔn mfunuma ɛhyɛ yɛ. Ɛna abramuwa yi a ɔso ayɛ yie yi. Ɔne sɛ ne sisa mu nyinaa tu no ɔno deɛ wɔnya akonya apakye dan ɛna ɔhyɛ mu abranteɛ ɔsi soɔ wɔanya dan ahan sɛ ɛyi wɔ ne ma lady hɔ ɛdan akrake akrake koraa. Ɛna aberanteɛ di nkwatasɛm saa ne nsɛhunu wɔ fie hɔ. Eti ɛyɛ asɛm a no ɔdene a ɛsɛ sɛ yɛtu ho anam yie because saa akwan nyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ bia ɔsɛ nipa hyɛ datra because firi ɛkɔ nyina male deɛ firi mesɛ nifa so kɔ nyina ɔnyɛ akrake trap paa o akrake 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 o akrake akyerɛ nyinaa akrake na ade obi ba hyɛ hɔ woyi wɔ ah difoɔ mo kɔ abaayewa no tee sɛ mo aba hɔ. Na lady first gate no yɛ yɛ mebie curtains na ne mpɔboa gu hɔ ɛna yɛsi yɛ bie nti yɛfiri hɔ nyinaa rɔba baako pɛ na esi hɔ hɔ nyinaa tutu te sɛ sɛbi o sɛbi ɛyi maame yi me kɔ aso wɔ atɛkyɛ wɔ ho na memla maame so difo wie so eti yɛbie curtains no ɛ wɔda horo ma efie hɔ baa panyini. Ante akɔsua deɛ wobɛ ɛkɔfa nsɛm aba. Efie hɔ baa panyini. Ayi baabi papa hɔ ntena baabi a gata ne nsuo no edware wie pɛɛ no. Na ɔno nso abɛtena. Ɛna ɔto ne sa sɛ meme mmra to me san sɛ bɛrima bra na mehwɛ n'anim. Ti ɔyɛ ɔbaa panyin ɛno kɔ mi bɔ mu ase. Mm, eh. Hey, my lady. Naima. Mi bɔ mu ase nti agya. Nam se Naima wadawuro mu yasoma me. Eti fie na abɛbɔ ne hyɛ mu no. Ɔbɛsɛ ne life daakye my lady. Na assembly man ne te fie hɔ bi. Dabi, oh, dabi. Dabi, wo na ase wɔte hɔ nte hɔ. Sɛ wakɔ, wɔne ne yere te hɔ. Tie, wo na ase wɔte hɔ sese no wɔnyɛ sika kwa. Wɔn te fie hɔ, efie no deɛ yɛ wɔn dea. Ba, wo na ase wɔte hɔ sɛ dan no deɛ ne dan wɔm. Te sɛ yɛ kura sɛ dan kɔ a. Me maame daa wom nti wobɛka sɛ yɛte hɔ. But ɛyɛ me nwanwa sɛ polisifoɔ yabɛyɛ case sɛ obi ɛwɛ Sɛmbale di. Na ɔmo ayɛ din tra dɛ ɛhɔ polisifoɔ. Ɛɛ. Deɛ ɔmo deɛ nya deɛ ɔmo bɛhwɛ wɔn anim o. Sɛdeɛ yɛn hwɛ wɔn difoɔ. Dabi dabi male di. Maa mi case kuro ɔmo anso ɔmo ka kyerɛ mi sɛ me ne me nua bɛma no sɛ ɔwɔ se yɛte sɛ bɔyɛ no wɔ fie hɔ nti me yɛ na me busa nyankomago no a me ntoma nkɔdi no no ɛna ɔsɛ ada ɔbaa anɔpa mu wonni ɛdɛn ado bag bɛsi mu a na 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 me sɛ nyankomago Mate sɛ me ba bi wɔ mo fie hɔ. Ɔne ɔse, nya abaayewa kɔkɔɔ bi na wabɔ ne ti gu n'akyi sei no. Na mese, aa. Ɛna ɔse, ah, saa akwadaa no ɔbaa fie hɔ akyɛ. Ɛna mese, na hwan hɔ na ɔwɔ? Ɛna ɔse, Brɛhene ba Kwabena Agyemang hɔ na ɔyɛ dɛ, wɔwɔ. Na mese, saa. Ɛna me ne bla kɔɔ police station, wɔn ka kyerɛɛ me sɛ, wanya 18 years deɛ a, mene ne so kwantuo bi, sɛ me koraa me tɛmte akwadaa no a, akwadaa no bɛtumi ame akyɛ me. Ɔho policefoɔ. Wahu? Ɛɛ sɛ wanyini. Eti maame, ɛyi me deɛ me ante sɛ Nyame ayɛ w'adom a wowɔ mma no bi. Ɛyɛ sɛ ɛbrɛguo deɛ ɛya obi anim. Wabrɛ. Ba wowɔ mma no bi na onipa no ɔsɛ ɔbɛgye ne ho adiifo nti maame no ɔnwu anaa? Ɔtete ne nkurabere mu. Eti ɔnyɛ dɛ yi. Abaayewa ɔtwe sekan a na ɔde bɛtwa wo. Eti maame no ɔmpere ne nkwa. Wakɔka bɛrima hwɛ a wayɛ n'adwene sɛ ɔyɛ ne dɛ ɔbɛkɔ no nti ɔbɛyɛ dɛ yi. Ɔmo ɔma no nyɛ mpanimfoɔ. Mma no ɔmo yɛ mpanimfoɔ. Na ɔmo nso deɛ na ɔmo ka fa ho. Mma deɛ case no case mi so no ɔni hɔ. Ayi, ketewa na ɛsei, yɛ a na ɔkɔ a, ɔno ebi a sɛ naawɔtwe mmienu ansa na ɔba fie, na bɛrima nso koraa deɛ ɔni bɛrima deɛ, ne mba ketewa nkoa mmienu wɔ fie hɔ nom. Na wei no, ɛde wakɔhyɛ bɛrima hɔ yi, sɛ wo se na wɔn yɛ mmienu, ɛna maame no, wo nua no di wɔn gya, baako no nso yɛ ɔbaa. Bɛrima, wɔn deɛ sɛ ɔyɛ engineer koraa. Ɛwɔ yi. Ɛsɛ wɔn de no kɔ Takoradi. Ɛna ɔbaa a ɔka ho no di nkwasasɛm sei. Maame, nneɛma no bi wɔ hɔ a, mɛnsosɔ so. Hmm. Ɛna polisifoɔ so wɔ 18 years, ɔnyɛ akwadaa. Hmm. Wɔnya nda age. Hmm. Wɔyɛ 18, Ghana mmara ama no kwan. Adon Abrampa, brɛ mu ɛ. My lady, meda ase, Nyame nhyira wo papaapa na yɛnkyɛ yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Maame deɛ edi nkan, maame nyɛ mogya mu asɛm a, ɛwɔ sɛ nka maame ɔtwa asɛm no so. Na mogya mu asɛm na ama maame ɔtetee. Ana sɛdeɛ ɔdi ɔnam sɛ abusua na ɛyɛ sɛ ɔno a na ahwɛ ne firi nkoraberɛ mu nti ma ɔnyi n'anim ma ne nsɛe. Ɛndeɛ ne kwan so a, maame, deɛ woyɛ no deɛ ne kwan so a no no. Na my lady, eh, me mɛkɔ honorable hɔ ansa. Ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ Ɔnabo na akɔfa ɔbaa no de no hyɛ dan mu, nanso sɛbe my lady, yɛkeka funu kɔ na yɛkeka ma adampan. Asɛm a ɛda hɔ no, Ɔnabo, woyi ne ho firi mu a, ɛnyɛ yie. Deɛ nti ɛnyɛ yie ne sɛ obi fie asɛm koraa na anka wo na yɛbɛfrɛ woɔ. Enti wo a wo fie no ase wɔmmu adeɛ nti menka bi a, enti da a bɛba akwadaa no awu dada mu a, ɛndeɛ wobɛka deɛn? Ɔho, nneɛma bi sei na ama sɛbe anidie a yɛde ma mpanimfoɔ bi duru baabi a na yɛato agu baabi no. Woyɛ honourable assembly member wɔ trɛ dɛ honourable Kotoro se hwan na sɛ yɛka sɛ na ase akora ne mmu adeɛ a ma no de nya ne kwan so no no honourable yɛhyɛ no so ɔse ɔnte ase a yɛka kyerɛ no ne din so deɛ yɛbɔ wɔ asɛm yi mu ɔnkɔ trɛ dɛ police station kɔfa polisifoɔ no ɔmo nkɔ hɔ ma no de yɛka sɛ obi akidnap obi a ɛne sɛe. Enti sɛ prosifoɔ tumi ka sɛ akora no anya 18 years trɛ de prosifoɔ bi no aka sɛ akora no anya 18 years my lady ɛnyɛ ne kwan no no. Ɛwɔ mu sɛ wanya 18 deɛ wɔto aba wɔtumi hyɛ mmara nanso kwan a krakye no afa so a wɔde no akɔhyɛ dɛm no wɔakidnap no enti yɛ aban asɛm. Maame yi wɔnim abranteɛ no ɔnim obiara sɛ akora no na adwane koraa bɛhɛ wo dan mu a ɛdeɛ nti na ampam no ma ne nkɔ ɛti sɛ polisifoɔ gyina hɔ ɛkeka saa asɛm wei de kyerɛ maame yi sɛ ɔdi agorɔ koraa na akora mɛtumi ama no anya asɛm a na polisini korɔ ka asɛm ɔnim deɛ ɔka polisini korɔ ka saa asɛm wei ɛde kyerɛ maame ma lady na sɛ ɔnim deɛ ɔka akora no afiri fie boso na ɔtwe mmiɛnsa sɛsɛ deɛ ɛbɛboro saa ne yɛbɛka kyerɛ polisifoɔ no ase akora no a ɛɛti nti yɛ na ɔnyɛ deɛ ɔyɛ a ɛnyɛ ne kwan so no no. Me deɛ ɛmi sɛ ɛsɛ mɛmuwa no ɔmo de nnuro na ɛyɛ. Mane deɛ ɔmo agyegye for girls. Ayi nnuro na ɔmo de yɛ. Bebree agyegye for girls eti saa nkwasi asɛm si anum de di eti maame sɛ esi a wo deɛ mi wie wo ha ansa na ma bɛ awura hwɛ te aseɛ yaka ne nɛ ɛkyina wɔ so wɔn te aseɛ yɛfrɛ ɔnabo na sɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛma akora na tena fie hɔ a tena se mpanin se asɛm ɛna di nipa bɛ fie. Ɛyɛ dɛn ara a, ma no de wanyem na akwadaa no bɛyare. Yadeɛ ka nipa ho. Ɛnni ɔmfa ɛnyem no nto nkyɛn na ɛyɛ dɛn a yadeɛ ka nipa ho. Eti bɛduru baabi saa Kwasi Agyeman ano, ɔntumi nhwɛ yadeɛ no. Kwabena Agyeman, eti ɔde no bɛbɛ fie hɔ ɛna awɔ biribi a ɔbɛka nti ma no de me mmra awuraa no so. Hwɛ ma lady hwɛ na nkura aba no mmayewa no bi sɛbi sɛ gyimii o adwaman honhom bi awura nkura no ma lady hwɛ sɛbi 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 wobɛhunu sɛ akora ɔkɔforo trɔtrɔ kwa ana yɛ wanye ne sika no wɔde ne ne twe mprɛn o wobɛkɔm na trɔtrɔ kwa ɛyɛ a wɔdi mate kwasiampani ɛyɛ a wɔdi mate ne nika da ne to na saa nkura wɔ ebinom ɛyɛ na maa ne deɛ na wɔn hu wɔn ho. Wɔde torotoro kaa sika no akyɛ no. Eti sɛ kagye tia koraa na ɛde kɔ Trɛdamale deɛ ɛyɛ sɛe. Wɔde akyɛ no nti nnɛ ne mpena no no. Wotie asɛm a diyifoɔ kyerɛ mu yi a, sɛ mmaa binom a na gyina abɔnten, woahwɛ o, my lady, sɛ abaayewa yi anka nyɛ ne so bɛrima koraa ni. Nso hwɛ sɛ wɔde no hyɛ damoto bi mu. Wei sɛdeɛ diyifoɔ ka dan no, ɛyɛ damoto, yɛnka ne dan. Na fie no nyinaa mmoa no asamble ma ɛyɛ wo fie no, hwɛ na yɛ ne yie. Na emu ankum nipa ama wankɔ repɔto. Hwɛ na yɛ fie no yie. Efisɛ asamble man deɛ, siesie wo fie. Efie yɛ yɛde tu ɛ MC afɔ momfa nto so. Momfa nto so. Efie abaayewa no hyɛm self contained na ɔhyɛ mu no, momfa nto so. Baabi a crack no nyinaa momfa nto so. Na ɔnabo nhwɛ no ɔntu ho anammɔn. Na my lady saa Kwasi Agyemang sɛ Kwaku Agyemang, my lady yɛka kyerɛ no. Ɛyɛ me ya sɛ wɔ yɛnni ne foto. Wo a wonim saa aberanteɛ no ɔkyerɛ da biara no, ka kyerɛ ne sɛ, Kwabena Agyemang, ka kyerɛ ne sɛ, Kwabena Agyemang ɔdi mate, yɛnni ka da no to kwaseampani, yɛse ɔyɛ Joe Sɔtingo bi, akora tiatia bi na ɔregye mi saa. Yɛka kyerɛ mo, mo a monim no no, Monka nkyerɛ no sɛ asɛm no aba warehouse o. Enti wɔnhwɛ na wɔmfa akwadaa no nkɔma ne maame. Na ɛnte sɛ ɛda asɛm bɛba no, ɔtwa ne ho baabi a ɛntwa. Ɛnte sɛ ɛda asɛm bɛto no no, my lady, ɔte ne ho baabi a ɛnte. Sɛ Kwabena Agyeman, wo tetrɛ dɛ neɛ se mmaa na wodi wɔn apɛfira, wei ba na wei ba tumi de baa ne bi ba bɛbɔ bi sotorɔ. Ei, my lady, mmaa paa yɛ fo. Ei, mmabaa, mmabaa. Mmabaa no bi ama mmaa paa yɛ fo. Malady, kyerɛ sɛ na ɛsɛ nnɛ yi no Malady, wotɔ tɛn a yɛto wo so tu. Ebi na Kwabena Agyemang yɛ yi. Seesei watɔ bi ama yɛto no so ama ɔbaa yi, kyerɛ sɛ ɔrebɔ bi sotorɔ ama bi ani hono sɛ kɔ fie mempɛ obi hwɛ. Kwabena Gyeman, wanya foforɔ nti kɔ fie mempɛ obiam. Na mpanimfoɔ nso te fie hɔ, kurom hɔ mpanimfoɔ wɔ hɔ ɛresosɔ nkwaseasɛm a aberanteɛ yi di so. Na ɔkɔdi mate a na ɔde krado. Ato pono na ɔba ahyɛm, ɔkɔba na ɔbɛbie na wabɛforo no, na ɔkɔ a na watom. Saa nkwaseadeɛ wei na ɛda asɛm bɛba no, my lady, ɛda asɛm bɛba no, sɛ ɔbɛnya gye Fome nni hɔ. Kɔ a wokɔgyina fie hɔ a wosan baeɛ sɛdeɛ w'ani adin a wosan baeɛ deɛ me ne wo nyɛ adwene da na ɛsɛ nka ade wɔ m'afuo bu dan no ɛdan wei yɛ dan. Melody, sɛ ɛdan no maame na na ɔso ɔkɔ ho kɔpem no ansa na nka diifoɔ mu apia n'akyi ɛnyɛ ɔm ne kura abaa no o ɔm no kura wo akyi saa na nka ɔmo pia wo nti wowura dan no ma na ɔwɔ wura bi. Dendenden ɛdan wei yɛ dan a wɔde ɛwɔ m'afuo wɔma kora wɔ ne sɛsi ɛbɛbie. Melody, ɛdan bi a ɛdan bi a yɛde padlock na atum ansa na yɛakɔ adwuma bi ɛnyɛ dan. Yɛka no kora kyerɛ nipa akyi a awia nwura yi anɔpa yi. Wo a woda bi a padlock na dam na wotumi tum kɔ adwuma bi ɛnyɛ dan. Obiara bɛ obetumi de manches awuro no ama wo a w'ani so bɛte nwan na difoɔ dan wei ɛyɛ akrake na abayɛ sɛbi abayɛ a wɔkɔ secondary school awie wo maame sɛ ɔpɛ sɛ ɔpagya wo na nkɔyɛ sɛ ɔno ne ma nko ara na wapagya wɔn na akyire Asante nim asɛm ka ɛtumi mpagya wo na wɔbɛhyɛ saa dan wei mu. Malady, ɛwom sɛ yɛyɛ akuraase dan, nanso no, abaayewa a wote self-contained mu, wo maame ma wo baabi da, wowɔ baabi a ogya na ɔtakrosɛt, eti fie a Malady ɔtakrosɛt a, Emu kakra hwɛ fie wei, ɔtakrosɛt bɛba abam. Aban tɔn tɔn kɔ so hɔ. Ɔbɛ ne wuram. Na wo ne wura abaayewa a mesh gu w'akyi ne wuram, frame afa ato wo gyimi. Adɛn ne yɛ tumfoɔ a mompɛ? Yɛyɛ mo yie a na mopere kɔ abɔnten, yɛpia mo de mo kɔ yiedie mu na mosi dabi, me deɛ nnome no ara na mepɛ no, maame, mesrɛ wo. Wo mfie yɛ sɛn? Me maame kyɛɛ wo. Mesrɛ wo, hwɛ no woankɔwu, wate? Ɛnnɛ wofiri ha kɔ a, kɔkum akokɔ we. Tena wo baabi. Nyame adom, woakɔhunu fie a Obiara nim wowɔ sɛ mu. woayɛ w'afa mu Woayɛ deɛ. w'afa mu deɛ, Why? wode ato Makɔ afidi so kɛseɛ adɛn? fie. Wɔ, wiase nyinaa woayɛ Nyame so adwuma. Nyɛ obiara na ne nuanom koraa bɛwu agya ne mma. Ɔbɛhwɛ ne. Tumi ama baako ayɛ engineer. Wei awie sukuu, wo deɛ nka wowɔ adwene ama no. Ɔse ɔmpira wo me, ɛnku ho. Wo nkwa kakra ntra ase na hwɛ wo mma no. Na ɔmo ma obi ni. Na ɔmo ma obi di. Na wɔ me se abɛwɔ dɔ kyinkyin a. Enya abɛwɔ. Ma wɔde dwatoa. Ɛbɛba. Ɛbɛba. Me na meka kyerɛ wo. Na da no. Ɛnka ho asɛm biem na wobɛwu. Me me maame ne wo na woyɛ saa adeɛ wei a woanhwɛ a me kora ka sika ma bi ntɔ aduane nni. Because ɛyɛ nkwaseasɛm. Deɛ kora ne yɛ no ɛtan. Akwadaa a wahwɛ no a wɔnkae. Otumi twe wo so sekan. Wei yɛ ne tumi bɔ wo asotorɔ. Wo ma no a wowɔ mu no obi abɔ w'asom da. Adɛn ɛna woku ho? Woayɛ nyame so adwuma, woayɛ ɔfa mu deɛ. Wɔse wɔnte ase a na ɔbɛwu ada sɛ ɛyɛ apartment a. Apartment ma gya no. Third apartment a. Ma ne nwu na third apartment. Wei sɛ no ma lady ne boɔ bɛyɛ den so sɛ saa apartment wei ne bi ntaa nni hɔ. Nti sɛ wonya bi sɛ a ne boɔ den. Eti ma me sɛdeɛ ma lady kyerɛ mu. Gya no. Gya no. Na ɔnwu nam. Na da asɛm bɛba no. Mesi wo w'anim na ɛbɛba. Tie na wabɔ duku ɔn sɛ mmaa no bɔ duku yɛfrɛ no yɛmfii ta na wabɔ saa duku no w'ani hwɛ baabi nti da no ɛbɛduru w'anim ɛhɔ na wososo wobɛkyerɛ ɔkrakye power woatema ase nti ma mokɔ fie a pɛ akokɔ bi ku ne we sese nyame adom wiase ne wabusuafoɔ nyina hunu sɛ woayɛ wa Maame susu gyigyi dɛm na asɛ otirim yɛ wo dɛ. Metotɔ bɔɔdeɛ wɔ ewiram. Ewura mu fa he? Baabi a bɛfrɛ me biaa, Betiako, Katapei, baabi a mekɔ mpasaa so. Nti wototɔ a na wode kɔ he? Pakyɛ mede kɔ Kumasi na mede bi kɔ Accra. Okay. Ɛna bɛɛma yi bɛhyia me sɛ ɔpɛ me na mese yoo. Afeɛ bɛn mu ni ɔwoo me? Bɛyɛ akyɛ 32 bɛba. Ɛna agya me ne bɛɛma yi tenaeɛ. Nti me ne. Na saa time na wonni kunu? Pakyɛ daabi. Na wonni ba? Na me ba no papa baabi. Nti na mawo baako. Ɛna me ne no tenaeɛ. Ɛyɛ bɛɛma? Ɛyɛ Thomas. Owura Thomas yi? Pakyɛ ae. Tɔme. Pakyɛ ae. Ɛna yɛtena ase. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛneɛ yɛnhyɛ aseɛ nnɔ kokofuo. na mengyaa ma ɛnam nkwadaa a ɛbɛwo nti agya wokaeɛ na mese yoo mate. Nti me me sika ekura me koraa kɔdɔɔ kokofuo no bi. Nti me ne no dɔeɛ Ɛsɛ ara. mistake no deɛ maamefoɔ no nyinaa yɛ o ne nkwadaa no abɛtoa so. Nokwasɛm. Me ne no nyinaa bɛdɔɔ Na ɔse kɔdɔ kokofuo. kookoo no a wohyia na wayɛ wo ho adeɛ. Na ɔnyam no ɔkɔhu me papa na ɔde hyinapo mmienu kɔeɛ sɛ sɛ me papa hwehwɛ no a ɔmmɛhwehwɛ no ne hɔ. Na me papa se wate wɔmmɛyɛ deɛ aka ɛna ɔse ɔbɛba abɛyɛ. Nti Ɛhɔnom na me deɛ me ne no ka etisi mu yɛyɛ kokofuo. Ɛdii kan yɛ kokofuo no ara ma bi baeɛ ɛna ɔse ne yɛnyɛ store nka ho nti yɛbɛyɛɛ store kaa ho. Nti yɛyɛɛ store no nkakra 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 na wɔyɛɛ sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛngyae koko no nyɛ store no kakra. Nti yɛgyaa too hɔ na afe no mu yɛbɛsan dɔeɛ ara nyaa two plot ɛna ɔsan yɛɛ na yɛsan dɔɔ bi kaa ho nti ɛne nyinaa bɛyɛ four plot ɛna ɛyɛ koko nti ɛwɔ afe a na yɛte no sɛ ne wɔfa ne wɔfa ase no adidi n'atɛm nti wɔmfiri fie hɔ ɛna ɔpam ne firi fie hɔ mebaa na me ne na wo Hey, ne agya no wɔfa de no aba dwom. bɛtuu pono ma ɛpono no bɛhwee mpa so akwadaa nie na pono nie ɛna agya sista bi kɔtam no blɛ me na menni fie na ɔkɔtam no blɛ me ɛna megyee m'adeɛ Enti ne yɛn nneɛma nyinaa bobɔ yɛn ho wɔ kiosk no a yɛayɛ no. Yɛ yɛn nkukuo, yɛn kɛtɛ, yɛn biribiara gu mu. Nti sɛ obi retɔ adeɛ a, yɛbue pono baako a, ne yɛato baako mu. Saa nkakrankakra na medi w'akyi. Ɛna Nyame yɛɛ yɛn adom boaa yɛn na yɛbɛnyaa sika na yɛkɔsii yɛn nso yɛn deɛ na yɛkɔtenaa mu. Nti yɛte mu ara na wɔsɔre a mmaa nsɛm. Ɔne wo woo sɛn? Ɔne me wo mmiɛnsa. Bɛkaa abanoma no. Enti wɔsɔre a maa sɛ mekɔka a, na wɔdidi m'atɛn na mafa kaa ba Kwada so abɛka akyerɛ ne maame. Ɔmaame sɛ aa deɛ ɔpɛ biara ɔnyɛ, nti na menkɔ biom. Nti na adan me ne no so ntɔkwa, ɛna me deɛ meka kyerɛ no sɛ mekɔ ɛdan no a yɛasi no mu. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ dan a yɛasi no, ɛɛ dɛn na yɛayɛ no mu a mekɔ? Ɛna mese mekɔ a, mɛtumi ayɛ bi na matena mu. Ɛna agya mekɔɛ, mekɔɛ na mekɔnyaa abosom, mesan baeɛ a, Wɔse kɔ, me dɛ mawale. Ɛna me nso meka kyerɛ no sɛ ɔma menhwɛ baa koro a wawale. Ɛnde ɔkɔhwɛ no ayɛ dɛn? Wɔse ɔma menhwɛ. Ɛna ɔne me ntɔkwa na ɔsan hwe m'asom. Nti sister bi akura na mekɔ daeɛ. Mekɔ daa ade kyeɛ na me mefaa kaa kɔɔ ɛkwan mu kɔpɛɛ kae. Ɛna mesan baa Abuakwa Agogo. Mebɛtenaa me mma ho. Nti mebɛtenaa ho ara, me na mahwɛ me mma no ara ma wɔn anyini aba abɛkɔ sukuu. Ɛna baako wieeɛ ɛna ɔyɛɛ se da a, mepɛ sɛ mekɔ ɛɛ ayi SS na ɔse ɔno deɛ ɔnni sika. Ɛna ɔkɔdwene ho ara baeɛ na ɔse saa ara ɔde no bɛtum. Ɔde akwadaa no kɔtoo mu a, Ewiei a, wansi hɔ bio. Yɛfrɛ no sika o sika o, wɔmfi hɔ bia, sika o sika o, wɔmfi hɔ bia. Ɛna nso medii paa saa na mede hwɛɛ akwadaa no ɔfiri Nyame yɛ adom na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na mesan ka kyerɛ no sɛ, seesei a na ɔnsan kɔka nkyerɛ no sɛ ɔbɛkɔ nursing. Ɔsan kɔkaa ɔsɛ a wo ho sɛ nurse nursing foɔ a wokɔ school. Ɛna akwadaa no tena ne baabi. Wo kunu na ɛka kyerɛ ne ba no sɛ ne ho nsɛ nursing? Ne ho nsɛ nurse foɔ ɔmo kɔ. Ɛnna ɔbɛtenaa ase. Ɛnna panin no yɛɛ sɛ, Ɛnneɛ da a mereba wo hɔ. Wɔse ɛma hɔ na ɔno deɛ ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ a, ade kyeeɛ a ɔapra awia ahohoro nkuku a, ɔse sɛ wobɛkɔ? Ɛnna ɔse daabi, menkɔ, mɛtwa nnawɔtwe a. Ɔse wobɛpɛ dɛ a, kaa si hɔ, woankɔ a, wobɛfa fam atwa nkwansin mmiɛnsa ansa na woakɔnya kaa akɔ. Ɛnna ɔse kyenkyen a ɔnkɔ. Ɛnna ɔgyinaa no so sɛ ɔnkɔ, ɛnna ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ a, sika no a me mede maa no kɔeɛ no, ɛno ara na ɔsan de maa no baeɛ. Nti wɔbae, wɔsuiɛ ara na ɔse maa daa deɛ menkɔ ne hɔ da. Na mekɔeɛ, meyɛɛ m'adwene sɛ menkɔtwa na ma papa yi se kyinkyin a menkɔ, nti me deɛ mensi ne hɔ biom. Na mese mate. Nti wɔka ne ɔresu na me nso meresu. Nti yɛbaeɛ no, na dan no nyinaa yɛ mfuturo. Me ara na mede me sika bɛyɛeɛ ara, ɛyɛɛ dan no mu nyinaa na me ne me mma tim. Afei deɛ ɔsan baeɛ a ɔse a ɔba abɛtu yɛ frɛ na mese ndeɛ nka bɛyere wɔ ha. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Wo ne me agyae, wo nso woagyaa me. Deɛ me ne wo ayɛ no, me ne wo bɛyɛ kookoo, me ne wo bɛyɛɛ nnwan na wotɔeɛ na wode tɔn prako. Enti wofirii mu na nti deɛ me ne wo ayɛ no, fa me kyɛfa ma me. Kookofoɔ, yi me sika ma me. Store no, yi me deɛ ma me. Ɛɛ, efie no a wote mu no nso, yɛn nso yɛte ha. Enti saa two plot no, ayi, a yɛtɔɔ no hɔ, me ne me mma bɛfa. Wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa mma me mma nkyefo a madɔ ne mmɔreba. Bɛrima yi ahwɛ Nyankopɔn anim atumi ane ne maame abɛtwa ne nyinaa ato agu, abɛtwa foundation afa mu sɛ wɔrebɛsi dan. Wɔtwa wieɛ bɛsi hɔ, 2 years, bosome nsia ni, ɔnsi hɔ biom. Ama wɔno twa ne deɛ de kɔ Bantama, Keama kɔtɔn de ba. Me mma nso ɔnhwɛ wɔn. Afe nso ma ne mfrɛ ne mma sɛ mo ho te sɛn da. Wɔnkasa obiara ho. Obi nso frɛ no a, ne fon adum. Ɔmfa. Wawo me gyamfi a, wawie. Mepa kyɛw, ae. Ah, ei, asɛm ni. Enti seesei di asɛm. Enti seesei a mehia me deɛ. Yɛkɔeɛ nso so koraa, ɛna no yɛkɔ hɔ, yɛkɔfrɛ no sɛ ɔmmra. Wɔse ɔbɛba. Yɛ, yɛhwɛɛhwɛɛ bɛsi nnɛ ɔmmaeɛ, ɛno nso a wamma. Enti seesei a no mehia me kyɛfa, deɛ me ne no ayɛ biara mɛgye me deɛ. Deɛ ne deɛ na woregyeɛ? Pakyɛw, seesei a me ne no bɛyɛ kookoo, ɔnyi me sika. Sika sɛn na ade hyɛɛ mu, wobɛkae? Sika, me sika a mede hyɛɛ mu deɛ menkae. Afei ɔnyi maa no, ɔkɔyi no sɛn? Seesei a no, deɛ mede m'ahoɔden aboa no, mehia me deɛ, ɔmfa me kyɛfa ma me. Store no nso so, me ne no nyinaa, ɔnni hɔ a me Na ne ɔda so no yɛ wɔ. store no? Ɔda so yɛ, nti ɔmfa me kyɛfa ma me. Store no, deɛn na motɔn ne mu? Yɛtɔn Store no deɛ, na yɛtɔn biribiara bi wɔ mu. Store no deɛ, na yɛtɔn biribiara bi wɔ mu. Basket ho nneɛma, nneɛma biara bi wɔ mu. Ɛwɔ ayi hɔ? Store mu, ɛɛ. Tɛpa hɔ? Tɛpa hɔ. Ayi, baabi a n'ano yɛkɔɔ no, ɛboa ayi, wɔde sɛ nkatapee hɔ. Biribiara bi wɔ ɛhɔ na yɛstarte bɔɔ yɛ bra nti ɛhɔ na yɛ biribiara wɔ. Ɛna ɛbɛsi. Na ɛnɛ ɔda so yɛ store no? Pakyɛ. Ah, ɔwɔ Major Mfiri a, ɔda so yɛ store no? Pakyɛ a, ɔda so yɛ. Ɛno ara na ɔte ano a ɔretɔn? Ɛno ara na ɔte ano na ɔsan te kookoo no nso so. Kookoo no nso menyaa hwee mfiri mu. Na ade wa, seesei waware foforɔ anaa? Sɛ mmaa no a ɔfa no, sɛ fie wei mu na ɔbɛfa a, ɔbɛfa mmaa no nyinaa na mmaa no nim sɛ wafa me nua wei wei, woyɛ antaafo koraa ɔbɛfa. Enti seesei a wafa abaayewa yi a ɔware no yi, wafa ne maame. Afa ne nua panyin 3 years ne nyinaa mehu da bia na me ne ɔmo ko. Wɔka kyerɛ me. Ɔbaa yi a ɔwale no seesei a wafa ɔbaa ne maame. Wafa ɔbaa ne ne maame. Ei. Afa ne nua panyini. Ama ne nua kɔka kyerɛ no sɛ na wo Thomas me ne no twe mpena a kuro hwan hwan na ahu a wokɔ fa no. Enti seesei a ɔne no akɔwo abusuba wɔ saa kuro no mu. Abusuba no ɛne sɛn? Ɛne sɛ anuafoɔ, wafa ne maame afa ne nua. Enti wɔn abusuba na wafa. Enti seesei a no, wɔno ne te store no mu. Ayɛ sɛ wɔn te sɛ kunu ne yere. Nti me nso ɛnyɛ Na adeɛ a ne me. ne ntam teeɛ no, adi sɛn? Me ne ne ntam teeɛ bɛyɛ 15 years aba. Na 15 years, adɛn na watra wo dedaada afei na akɔgye nneɛma? Metumi de ne kɔ ɛhe, n'ano sɛ yɛkɔ Ayi baabi ɛna ɔmo ɛmaa me nipa sɛ yɛnkɔ frɛ no, yɛkɔɔeɛ a ɔse yoo mɛba, wansi hɔ biom. Yɛsan ɛbaeɛ polisini de lɛtɛ maa no sɛ maame yi sɛ ɔde ma wo a wongye nti memfa ma. Yɛsan de lɛtɛ no maa no a ɔse yoo mɛba, memma. Polisini koraa no a mesan de biom kɔmaa no, afei deɛ ohuu no wasɔ mirika mu koraa redwane na polisini sɛ wei mepaa wo korɔmfoɔ a yɛbɛbɔ wo ahwe wo aku. Enti Ɛno ara ne sɛ wokɔ kyerɛkyerɛ w'asɛm mu. Ɛsɛ ebia sɛ ɛni sɛ wei nyɛ dwane a wodwane. Ɛbɛsi nnɛ, kyerɛ sɛ he, wofrɛ no baabi a ɔma. Na wo mma no, seesei wɔn anyinyini? Wɔn anyini. Panyini no ware koraa no, yɛbaa hɔ bɛka kyerɛ no sɛ ɔrebɛware, ɔse yoo mɛba, wamma. Na afe bio yɛsan fa ɛfa kaa kɔɛ, yoo mɛba, wamma. Nti nka bɔɔ no Na koraa wo yɛ nso obi woaware a, foforɔ? mpakyɛ daabi. Bɔɔ no yɛ obi a nka ɔno koraa ne gyaa n'akyiridie. Wɔbɛware wo firi akuraase ba ɔdɔ bɔdeɛ twa kɔ bantɔn da bi a. Deɛ sini koraa wamfa bi amma. Me me deɛ a madɔ no woabɛtwa ato agu ɛmu so na yɛtwa saa bɔdeɛ no bankye de noa aduane ma ahɔhoɔ a wɔbɛdii bi. Malady. Nti me me me. Case deɛ mo de bi aba. Wei nyinaa ɛde asɛm a. My lady. Yɛ ma blɛ kura di fɔ yɛ. Eh, my lady, eh, deɛ teɛ ne sɛ deɛ teɛ ne sɛ maame bɛka asɛm ma wosoma meɛ kɔ hɔ na bɛrima no ayɛ sɛ eh, akyekyedeɛ wode wo nsa kaa na na watwe nti akum bɔkɔɔ saa na wɔyɛ sɛ kɔtɛrɛ mu ano a wɔyɛ nipa bɔne ne sini nipa bi wɔ wiase. Mokɔɔ kuro no so no. My lady, yɛkɔɔyɛ no Papa no wɔ asɔɔdan mu yɛkɔ frɛɛ no. Sɛ ɔkɔ he asɔre? Ɔkɔ Roman. Na ɔgyina ka ɛɛ mpanimfoɔ anim a ɔbɔ ne katekis kakrakra. Saa? Aane. Ɔwoo me, ɔyɛ katekis. Mpakyɛ aane. Ɔyɛ katekis o. Ei e, ɛna wɔfa anuafoɔ di wɔn Na bom. lady deɛ ɛwɔ mu koraa ne sɛ. Wɔnie. Aane. Na lady yɛkɔ hɔ. Me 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 esi a, wo bo afu yi si ha. Papa yi a ɔte hɔ yi, n'adwene te sɛ kɔtɛnwanwa. Ɔyɛ fucking brothers. Adɛn mo adɛn. Yɛkɔɔ yɛ no papa yi abrɛ ne ho ase atena ase ama yɛ akonya wagye nsɛm no nyinaa tum sɛ oh deɛ maame yi ka nyinaa yɛ nokorɛ. Ɔsɛ yɛ nokorɛ. Etu ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛba ama ɔno ama yɛ date sɛ wukuada ɔba bɛpie mu wɔ fie ha na nhyira nka awurade nyankopɔn sɛ malady yɛpie yɛ ne yɛne assemblyman anim tatata. A ɔno no catkis no na maame asɛm a ɔka yi sɛ ɛyɛ nokorɛ a wɔfa mmaa Malady, ɔfa obi na wafa ne me ba. kura me fɔ maame no so me so me se Saa. papa no ankasa no wɔ ɔte wɔ yi sɔfo sɔ ɛyi sɔ ɛyi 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 Romafoɔ no ebi yɛ deacon anaa mpanimfoɔ no bi di sɛ yi ɔsɛ ebi yɛ ne Yɛwɔ asɔr no president. aha wɔn mpanimfoɔ no bi koraa yi ɛyere ne wɔn mma koraa papa yi wawe wɔn mu catkisfoɔ mmaa binom papa awi wɔn mu. Wawe ne wɔfa ase ana wasa awe ɔno ankasa ne nua bɛrima yere papa yɛ o kurom wɔ papa ɔto a according to assembly man wode chief producer wonya assembly man a wɔbɛka no nyinaa ɛka keteketekete sɛ nyɛ assembly man na ne sɛ wɔde a kɔkyɛ assembly man yere ɛsɛ awe no papa yi meka me se nan kɔbrɛ bɔ meka me se nan sɛ kɔyɛ papa ɔyɛ n'anim a ɔnsi yi Na my lady wadaworo ma mepɛ sɛ yɛde papa wɔ sate example ɛwɔ afidie wɔ so mepɛ sɛ ɔma ɔsuma yɛ ne nsa kɔ bio ah, my lady memfa yɛmfa wo deɛ mɛmma yɛ police meka papa ase mɛmmoa papa ɔgyina hyɛ dabi ɔsɛ first day na ɔsoma deɛ ɔyɛ deɛ ne die ne ɔbuo na ɛma papa no Wontumi nkɔ ebi ya. Ɛna ɔkyerɛ aba akɔfa no aba. But ɔno ayɛ na Ɛna malady. metu asɛm no Meka biribi a meda ase ɛna Enti mawie. ɔkyerɛ no Ma pa. madaworoma. Wobɛsan akɔtɛ. Meka biribi ase papa wei. Wode ne bɛba. Wɔma me kɔ adeɛ a menkasa bio. Yɛwie a yɛkɔ ma ayi wɔ manager hɔ akɔgye fuel. Woyɛ fucking Ɔkyerɛ paa. pa. Wobɛkɔ tɛ papa. Woyɛ fucking papa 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 wei. Meka papa no asɛm apa papa wei ama adwuma kura me tena fie. Amate. Aboɔ te sɛ wo na woagyegye ɛkwan so sɛ yɛ Yɛn katapee ne yɛ duru hɔ wobɛma me atra ase wobie wobɛwia bɛka nkwaso ahyɛ sɛ woma adeɛ kye yɛn a yɛbɛkɔ akɔwie ne tɛp ma wie medere bɛba kwantum na wokɔɛ no wɔgye asɛm no nyinaa tom sɛ ɔne maame wagye no nyinaa tom sɛ ɔne maame ayɛ nneɛma wabrɛ maame no fie hɔ nyinaa mpreko mpreko ne maame ayɛ nyinaa wɔ hɔ kwaseɛ wogyina na watwi bi na watwitwa akɔma mmaa mɛdi wo na wagye na wɔma akɔm sɔ fie mu womɔ 50 series anom de akyire Nso ne nyinaa kurom hɔ mmaa nyinaa wɔne wɔn ada. Wɔgyina asɔrdan mu yɛ. Ɛyɛ katikisi ɛto a ɛyɛ ehim. Ɛkɔkyɛ sɛ me na mo ti wɔn di saa no. Maa na ada na nso ne bɛrima te na ɔfɛ nuafoɔ keka bɔ mu na woyɛ koom tena saa. Maa me se ɔkɔ a wonhu o, mea me nua koraa mpo no, wɔkɔka kyerɛ no sɛ ɔpɛ no ma me nua no yii ne nan mpaboa hwee n'aso mmiɛnsa. Ɛnokorɛ. Woa wo nua, wo maame ba. Meka akyire, wɔwɔ hɔ sisiɛ. Ei! Wɔbɔ Ɛnna papa no n'aso. n'adwene nyɛ. Mese fie wei na ɔbɛwura mu a, mmaa no nyinaa ɔbɛfa na mmaa no nnim sɛ wafa me nua afa wei afa wei. Woyɛ ntaafɔ koraa. Ɔkɔka kyerɛ wo nua ketewa Ae, sɛ ama. ɔpɛ no. Ama a Ɛma wo wɔsɔɔ. wo nua no yi ne mpaboa twitwa. A, Wayɛ wɔbɔɔ ade. n'aso na ɛyɛ Kwasiada, wɔfiri asɔre aba. Bɔne a Romanfoɔ a wɔdi mowɔ no, Tɛpa, Katapɔ, akuraase nti a. kuro no din de sɛn? Katapɛ Roman. Katapɛ, ae. Yɛsrɛ mo katkisi ni a, sɔre a ɛba no history ɛda ne ho nyɛ o. Ɛnyɛ koraa. Sɛ asɔre kɛseɛ te sɛ Roman Catholic, Ah! obuo asɔre ɛnte sɛɛ, na sɛ wei ɛyɛ katkis wɔ katape ɛɛfɛ nuafoɔ, maame na tie o, sɛ ɔno ani nua ketewa, Ne kɔsɛm. ɔkɔsee ne pɛ ma ne de mpaboa bɔ n'asotorɔ mmiɛnsa, ɛgyina asɔre dan mu sɛ ɔyɛ katkis di a, papa nom, momfa mo ani nhyɛ hɔ. Na yɛn nyinaa adeɛ bɛkye da. Ah, bari malady. Kɔsɛ sɛ ma papa oyɛ de akyɛ paa. Na wo se wo ba wo ne assemblyman no anadwo. Assemblyman gyina wɔ nim 8 o'clock anadwo. O se o yɛ ba ade kyɛ wo so yare. Wo yare wɔ hene. Wo yare bɛ na wo yare. Difo yɛ kom. Ma yɛ kom. Ɛma asɛm. Ma yɛ kom malady. Me mmoa sɛ kɔtra abra. Ade a mɛyɛ no menhu bi da. Ade a meyɛ aberante wei no, wiase nyinaa bɛgye obi asɛm. Ofu yi. Ei, na wo yere nua deɛ ɔkɔ se ne pɛ sɛn? Na abrampa. My lady, meda ase nyame nhyira wo Nsɛm papa sisi papa. o. Nsɛm sisi, nsɛm sisi. My lady, nti na ɔn yɛ ana ɛduru baabi a bodua ne schnapp ne ade na ɛyɛ no o. Ɔn sɛ papa yi ɔredi anuafoɔ sei no, Na nka mo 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 abɔ ne dua. Ne mo wasɛe. Mo wasɛe. Afei ne. Because ɔde wo agyina sɔre dɛm. Ɛyɛ mususɛm. Te sɛ musuo na kuro Watumi no. afa obi ne ne nua akɔwo. My lady, sɛ nsɛm a maame yi ka nyinaa saa na ɛteɛ kuro no so ɔhene wɔ mu a ɔnsɔre o nte saa nnome na papa no de ba kuro no mu. My lady, twerɛ no tia ɛna Asante ɛsoso tia yɛmfa obi ne ne nua. Akan yɛmfa obi ne ne nua. ne ne yere ne kyɛ sɛ ɔn sɛ nneɛma a maame yi keka yi apart from maame agya no na yɛ no kiss no a wabie no yɛ asɛm kɛseɛ a ɛno no ehu paa. Malady, medi kan aka me maame asɛm hwɛ eduru baabi a malady red flag waka ka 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 wo ɔn sɛ nkura yi hyia mpanimfoɔ hyia eti wɔn yɛ wɔn hyia wɔn he wokɔ hyia papa yi eti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ saa mmaa pɛ yi a ɛnɛ yi wɔstate sɛ wɔpɛ anuafoɔ ne abusuafoɔ nyinaa no wo ne ne state wɔn ehunu da. Atumi atena wo na bɛwo mmiɛnsa ama nkura na gu so wo na wo titiw ma werɛm hwɛ wɔ mu. Ɛduru baabi a yɛnya ntintini no nto baabi na yɛnwene nkɔ akyiri. Wohu sɛ nneɛma a akɔ akyiri anya nnɛ wo mfie yi ɛne sɛdeɛ sɛbi o maame fa kyɛ me wotu asɛsi a no woanyini sene wo mfie no. Meka no koraa kyerɛ wo. Woadwene saa yɛ adwumaden saa enti woanyini koraa sene wo mfie no. Ɛnso ɛyi 60 ɔho na sɛ yɛ sɛn? Maame gya mfie awɔ mfie sɛn? Mewɔ 55. Maame. Ah. On 55 na yɛka ho. Ɔsi yɛ sɛ wadwene saa. Wadwene saa yɛ adwuma ɛnam nkwadaa ne nti wɔn sɛ yɛ sɛ wayɛ mmerɛ. Eti maame duru baabi a ade na ɛnyɛ a na nyɛ. Ɛmmoa ɛmmoa. Wokɔ no woa w'anim sɛ wokɔ straight bɛda afei woduru anim ayɛ curve curve a san firi hɔ bra w'akyi. Wei nka nyɛ asɛm bia wate deɛ meka no ase. Ɔn baabi a papa yi de wakɔsi. Na ma lady hwɛ panin ɔn sɛ mese ɔmo de nyamesom akata wɔn ani ɛna sɛbi binom ɛredi nkwasi asɛm. Ma lady nyɛ Roman mu na rozo yi nyinaa wɔ. Roma mu na krɔɔso akɛseɛ nyina papa yi bɛkɔm na ne rozo firi ha kɔsi ha. Wɔyɛ asɔpanin saa no ma no di sɛ sɛ Roman rozo ekura papa yi ɛyɛ asɛ duru so wɔsi rozo a adagyeɛ nim. Krɔɔso ɛda ne kɔn mu wobɛka sɛ asɛnnua no yɛbɔ Yesu wɔn na gye ɛto no kɔn ho. Ɛso kwasi asɛm ko a ɛna ɔte kurom a wɔredi. Malady na ahia wo te abusuafie yɛpamo mo. Maame yi na ɛde n'ahoɔden ne ne sika kakra a onyae bɛboae na moayɛ kookoo. Na Maame de mmarima bi mfa nsua nyansa. Ɛduru baabi a ebinom adwemmɔne wei sei ama sɛbe wɔn bɛwu a stroke ti wɔn ano wɔn nsa ayɛ tenten asene wɔn sene. Maame de maame nkɔmmɔ a wɔdi sɛ saa na ɛte a wɔne wɔbɛyɛ kookoo. Moatumi asi fie wɔ Katape hɔ ana sɛbi moabɛyɛ bi wɔ Kumase a, anka die biam ne anibrɛ die biam na wohwehwɛ. Baabi a wo mfie aduru yi, ɛmaa pɛ koraa pii no nka yɛde adeɛ a. Baabi a woaduru yi, ɛmaa pɛ ma no di nka yɛde adeɛ a. Na ɔbaa wo yere no wokɔse ne nua ketewa pɛ. Sɛ mepɛ wo, na Ɔbaa wo awura ne yere a wɔ wo sɛ ne no awo mmiɛnsa. Ne wɔ sɛ wɔde ne sɛ wura ne hwene mu ma no di mpaboa no kɔda nkɔ no ho sɛ wura ne hwene sɛ de wɔtu ngo a ka saa bere ne hwene fɔɔto aba ho. Ɛduru baabi a nkwaseafoɔ bi sei yɛde sotorɔ ne nkwaseasɛm sɛ nea ɛdidi wɔn mu. Papa panin te kuro katape ɛyɛ tɛpa sɛbe ɛɛ malady sɛ nananom wɔ hɔnom na wɔn tie yɛn na awia anaa anɔpa yi a malady wɔn nsɔre na wɔn mfrɛ papa no. Sɛ obi ama report no koraa na sɛ sɛ asɛm no abɛtɔ afidi kɛseɛ so wɔn mfrɛ papa no. Ɛyɛ musuo. Na saa nkwaseadeɛ a ɔde te kurom hɔ no sɛ nsɛm a maame kɛse na ɛte a wɔnyɛ saa nkwaseasɛm no. Wontumi kɔtena kurom nsesa obi ne ne mma mmɔ so, mfa obi ne ne nua, mfa ntaafoɔ na nkwasea hwɛ n'anim. Ɛnam sɛ kakra wɔ ne ho nti, wɔbee 50 cedis a, na modi akyire. Wɔbee prɛko nam, na modi akyire. Wɔtwa apɔnkye ma mo, na modi akyire. Yɛnkɔ no kɔtu bankye, na modi akyire. Ɔnyɛ mpɔnkye nso. Ne nyinaa bi ɔyɛ bi. Mprɛko. Ne nyinaa da. Nti ɔku a na yɛsɛ wakye twitwa. Na wɔtwa sɛ mmaa yi. Agya yɛ a mebɛda wo ase. Ɛyɛ ne nam. Okay, etu wonim deɛ ɔho sɛ ɛprɛ ko nam a yɛtwitwa yi ɛne yɛtwa bi ama no nti ɔkɔda ase aseda no na wadwene ne to ho aseda no ɛna maame de ho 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 ɛna ɔbɔ aberewa Maame ɛyɛ sɛ wɔatwa so. Wodi ɛwom bia wo nsa bɛka. Wodi ɛwom bia wo nsa bɛka. So ɔso ɛyɛ onyina ne ne man a sɛbe yɛbɛtu aseɛ ma lady hɛ wiase nokorɛ yɛ baako pɛ. Nokorɛ yɛ baako pɛ. Papa yi sɛ adeɛ a woyɛ yi ɛyɛ a anka sɛbe woyɛ deɛ anka w'anim tee anka yɛbaa yi nka adi mirika wokora na anka abɛdi ka aba ha. Sɛ deɛ maame yi ka nyɛ nokorɛ a, ka papa yi saa bere nkɔtea. Yɛ wɔkyerɛ maame yi nsɛm a ɔka nyɛ nokorɛ. Me na medɔɔ m'afuo mprako mia na mayɛ m'adeɛ. Ɛmaa no koraa mempɛ na nkoa yi wɔn so hwɛ. Ɛnɛ yɛ so so yare. Na wɔn a yadeɛ a ɛbɛbɔ no no, ma ne de wɔnya ho aduro. Sɛ ɔde yadeɛ yi ho ano. Ɛduru baabi a meyɛ mfa adwembɔne saa nante. Maame Gyamfo yi a wohyia no na ɔno deɛ na ɔni ba. Pakyɛ ne ɔnwoo da. Eti wo ne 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 mmaa ne wo ne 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 mma miensa yi. Mepakyɛ ae. Wo ba Ɛna akɔ na wakɔ wo asia. abusuba no. Nti me deɛ mennim abusuba biaa. Meyɛ m'adeɛ manhu obiaa. Manhu Wo maame deɛ wo manhu nso deɛ papa. adeɛ no No, kura na wo nyaa abusuba bi. sɛ ɔnka sɛ ɔbɛgye Ɛɛ wo biribi mu nyaa bi a. wo nso Wonya sɛ nya bi abusuba so na menhu pam abusuba. abusuba. Abusuba bɛn wo wa nneɛma no korɔ no yɛama bi. Wonya nya bi. Woanya bi awie na. Totɔ bɔɔdeɛ wotwa mu kɔtotɔ bɔɔdeɛ nkwadaa kɔhyia mɛ mpanimfoɔ so Ɛhyia bi o. ɛna abusuba na abusuba ɛde abusuba. Sɛsi a yɛto yɛ na male de wayɛ will sɛ ɔde ma abusuba a woka yi a ɛna nka wowɔ biribi ka fine no wei nso deɛ will koraa wɔnyɛ bi ɔno wɔgu so ku mprako yi Ɛyɛ ne ya. Na my lady ɛbɛyɛ wo ya koraa na difoɔ ɛyɛ wo ya akɔsi sɛn mese maame no ɔnim. Wɔwɔ sika o. Wɔbɛtɔ car ma ne ba meka akyire no ɔsɛ ɔbɛtɔ car ma wakɔtɔ akyɛ obi aboboyaa akɔtɔ akyɛ obi akwadaa no nna ɔsɛ ɔmmɔ ne din da sɛ ne papa obiara panyin hwan ɔmfi obiara nti obiara yi n'asɛm ato baabi. Watɔ aboboyaa de akyɛ hwan? Ɛde akyɛ atɔ car ma kuro no mu atɔ car akyɛ obi sɛ ɔmfa nyɛ adwuma. Na adɛ ɔno adeɛ nti ɔno car no ɔwɔ bi no watɔ bi akyɛ? Mese abere a ɔwɔ ne mu no no ɔbɛ ɔbɛ ma ne mma no adidi a me menya bi adi no deɛ ɔbɛkyɛ obi ɔmfa nyɛ adwuma na ɔmɛyɛ sɛsi ma no. Ɔyɛ fucking papapapa. My lady. Enti me deɛ my lady deɛ meka akɔsi ne sɛ ɛyɛ panin wo se ne din de sɛ yi bɛrima Kofi Thomas a wɔ ɛyi tɛpa katape nyɛ saa my lady hwɛ sɛ yɛtena kuro no ayɛ kata so mu mmea so sɛ my lady ɛmmoa kuro no no me ɛka kuro no apart from kwasiade a wɔyɛ sɛ maame agyapade a ɔne ne wɔn fa ne deɛ ma no my lady mesi no me na sɛbe ɔkɔfa bɛ ɛbrɛ kuro no Ɛɛ sɛbi eburu yɛwura n'atɛpa man hene menim sɛ saa berɛ wɔtie yɛn. Nana Adu Sɛe. Nana Adu Sɛe Ahwewa Mpem. Nana wada. Wadaworoma katape. Waboboa ano. Waboboa ano pɛɛ. Yɛmfrɛ Nana. Na wɔntu nipa no ɔkyena. Na wɔn nkɔ. Yɛnkɔ soa saa papa yi fa. Yɛbɛsrɛ ma lady. Efisɛ n'atɛpa man hene wɔn na kuro no yɛ ne dea. Mewie yɛ a mefrɛ no. Wɔn na kuro no yɛ ne dea ma lady. Enti ɛntumi nkɔba sɛ sɛbe wayi n'apanim ama no te hɔ na wo nso wote kuro no mu na sɛbe Kwasiasɛm sɛn na wodie? Malady, wɔn anhwɛ a yadeɛ a ɛbɛte asi katape no, wɔn nnya ano aduro. Nokorɛ wom na meka kyerɛ wɔn no. Efisɛ sɛbe nnua ne nhoma ne aboɔ ne nsuo a ɛwɔ hɔ nyinaa bo bɛfu. Efisɛ wontumi mmɛtena kuro nnipa baako mmɛka abusuafoɔ tiri mmom mfa wɔn mu fatorɔ. Kwasiampani, woku mprako a na wokyekyɛ, wode prako agu apampan so, ɛna asumasi gye, akɔso adukyima gye, enu amankwa gye, ɛna. Case number three, Agyapong Evans Anwea Nkwanta ɛna ofiri baa hwan na wɔbɔ ne konadu adwo atwim waa kɔɔ. Order in court. Pɔn ɛte sɛn? Oye mpakyɛ yi o. Wo ba yɛ show yi so a yɛwɔ bible kron abibifo kosua kasa prɛko hyɛnap bodua ne krɔn so wopɛ deɛ he? Mepɛ hyɛnap. Bra ma ano so wopɛ eh Nana Brampa ma ne kyerɛkyerɛ no amammerɛ. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me, Agyapong Evans. Mekura ka Schnapp. Mekura Schnapp. Mekura bodua. Mekura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Eturodoo. Nokorɛ turodoo. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Piaa. Agyapong asɛm bɛn na aba? Mummy mepakyɛw, anɔpa yi wohu me ha a, ɛnyɛ bɔne. Me ne ɔbaa bi na ɛte. Mpena twe mu. Mepakyɛw, yɛatena almost one year ne akyire. Na mehu no no, nokorɛ no ɔnyɛ adwuma. Na woyɛ de adwuma? Me ne Chinafoɔ na ɛyɛ adwuma wɔ Nyankwanta. Nti mepɛ adwuma mu kwan yɛ de ɛmaa no. Na me ne no te hɔ no, yɛaha dan nyinaa atim. Nti yɛtenaeɛ one year. Nti one year no akyi no, asɛ na ne suban no asesa kakra. Nti da ko mekɔ adwuma, mefiri adwuma baeɛ no, na wasesa ne nneɛma afiri me dan mu. Ɔbaa twam wɔ yi? Mepa kyan, na ɔkɔ. Nti mebaeɛ no, mekɔ a metena adwuma mu hɔ sɛ wasa nneɛma kɔba ma me deɛ mamfa anyɛ ɛyi biara, me deɛ mesɛ mepɔn adwuma. Na ade otu bɛtenaa wo dan mu? Mepa kyan, na me nna ti. Ei, na deɛ nku. Eti mo deɛ mo nim sɛ mafa girlfriend, yɛ sɛ sɛ my girlfriend ɔbɛba abɛ kyɛ sɛ na magye wɔn ne wɔn te oh. Mummy mepa kyɛw, deɛ nti a ɔbɛtena me hɔ ne sɛ ɔhuu me, me mehuu no no, meka kyerɛ no sɛ ɔmfa me nkɔ fie na menkɔhu ne papa ne ne maame. Adɛn na wopɛ sɛ wowale? Mepa kyɛw, ae. Ayo. Nokorɛ ni kɔeɛ ama ne papa ne maame nso gye me toom. Yo. Nti ɛno nti na. Ɔmaa no bɛtena wo dɛm. Ɛo, yɛntie wɛ. Nti mefiri adwuma baeɛ no a na wayɛ sa nneɛma de firi hɔ nom no, ɛna mefrɛ no busa no sɛ, dɛn nti na wansa nneɛma firi me dɛm a wanka ankyerɛ me? Ɛna ɔse nyɛ biribiara na ɔpɛ sɛ ɔte ne ho firi me nkyɛn. Wabrɛ. Ɛna me sɛ okay. Ɛna meka sɛ sisi ano, nti sisi ano akɔsi sɛ, ɛna ɔse o, ɔne me ngyaeɛ. Nti na ɔsɛ ɔkɔtena he? Ɔkɔtena ne maame mo hɔ no. Ɔne me ngyaeɛ nti. Ɛwɔ mu a ɔbɛba. Ɔbɛba, weekends ɔbɛba me nkyɛn. Ɛna me sɛ okay. Nti mewɔ hɔ a na ɔpapa to ne nsa frɛ me sɛ memmra na yɛnsiesie asɛm no. Asɛm biara wɔ hɔ biara yɛnka. Ɛna mekɔɔe. Nti mekɔɔe na ɔpapa bisaa no sɛ, um, dɛn asɛm bɛn na ɛwɔ hɔnom? Ɛna ɔse, me, like, mehyɛ ne so, mekeka nsɛm a ɛnsɛ mfata kyerɛ no. Na bi ne sɛn? Ne phone da hɔ a na wakɔfa. Meboa? Yeah, ɛno deɛ nokorɛ. Yɛfrɛ no self phone. Ɛyɛ wo dea? Mefa kyɛw, daabi. Ɛnyɛ me deɛ. Wo dɔ so wo nwiei but wo dɔ ɔbaa onya hu saa a n'adwene mu sɛ ɔbɛne asi w'apampam wonya nwiei baabi a ba mahunu baabi a wo dɔ boro girl ne so na wasɛ wo tetɛ no wo ne hwan na ɛkasa wo ne hwan na ɛdi nkɔmmɔ nti ɔhwɛ a wohyɛ no so ɔnyɛ wo yere no no ɛna wabɛhyehyɛ mmara ma no eti fa nkwasasɛm firi no so saa na saa na ɔka kyerɛ yɛfrɛ no cell phone kasa yi. Nti ne papa frɛɛ no ɛna mekaa m'asɛm na ɔno nso kaa n'asɛm. Nti hɔ de ɔpa siesie asɛm no alright ma biribiara yɛ dɛn ɛyii din. Nti bɛyɛ ne 2 weeks ɔne man bi na ɛyɛ adwuma. Ɔde adwuma. Wɔtɔn nneɛma sɛ bi a galamsey ho nneɛma ne saa Chinafoɔ. Nti man bi ɔwɔ Accra ɔne girl na ɛyɛ adwuma. Ɔtɔ nneɛma a na ɔde ama ne man no. Nti nansa yi ne asɛ ɔhyia man no ama ne ne suban ne ne nneɛma bi ayɛ dɛ asesa asesa. Ohu sɛ deɛ woyɛ no yɛ nkwasi asɛm koraa na wode ne te dɛ wotumi ma ɛhyɛ mmara ma no. Ɔhu sɛ ne suban ayɛ dɛ asesa. Nti meduru anwummerɛ a mempɔn ntɛm. Ebu a meba fie bɛyɛ 9, 10. Anwea Nkwantawa na wofiri? Mepa so daabi. Wofiri he? Mefiri Pɛkyi number 1. Ɛna ɔno nso ɛ? Ɔno nso firi Anwea Nkwanta kuro bi wɔ yɛfrɛ hɔ Sɛnfi. Okay. Ɛhɔ na ɔmo nso firi. Nti mefiri adwuma ba no, mefrɛ no a bɛyɛ 9 mu mɛfrɛ no obɛtumi ayɛ call saa. Na ogyina ne line no so? Yes. Mefrɛ no sim a ɔmfa. Ah. Mefrɛ no mɔ nso a na wablock me. Ɔtete. Na wablock me. Me deɛ na mede m'awerɛ wɔ ayɛ de ada. Nti ade kyɛ anɔpa a na mɛkɔ adwuma mu wɔ from baabi baabi na adwuma no wɔ baabi a mete no so. Wokɔyɛ dɛ yi? Yee, wo ho mete, wo ho ɔfɛ ada yi, ɛyɛ deɛ nko. Eti wayɛ wo nkwasasɛm sei na adeɛ kyɛ na wasan ato ano n'adwuma mu. Ɔbaa hu sei a, sɛbi sɛbi sɛ wogyi mi sei a, ɔde ɔde wobɛbɔ kaa to atwe fam. Kasa yi. Nti mekɔ n'adwuma mu hɔnom a, na makɔbisa no, adwo ade bɔne bɛ na mede ayɛ o. Ɔse deɛ yi. Ɔse nyɛ me hwee. Na maka yɛn sɛ bi a ne nipa no sɛ bi a ɔhu no koraa na sɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔne ɛkɔ anamɔ. Saa bibi a saa sɛ bi a me no ntena bie. Yes. Na mehu deɛ kwan mɛyɛ de mefa. Wobɛfa so. Meka a ɔse biribi ani hɔ nom. Nti ɛne no bɛyɛ one week ni. Na ɔsan so ne man no yɛ de ɛyɛ kɔ anadwo. Ɛkasa. Anadwo. Man no ɔwɔ akra no. Mepa kyɛn. Ɔne ne kasa anadwo. Sɛ sɛ obi ku o. Ɔne ne kasa anadwo. Nti ade kyɛ ɔbaa adwuma mu no, phone ekuta no nso no, ɛnyɛ me sika wɔ mu deɛ, baa me ara na mebaa Kumasi bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔɔ phone no maa no. Ana mekɔ adwuma no mekɔgyee phone no efiri ne nsam. Adɛn na akɔgyee? Mɔmi na mepɛ sɛ papa no a ɔne ne kasa no. Wopɛ sɛ wohu no? Mepa sa. Nti mekɔgyee phone no ana mede kɔɔ fie. Nti mekɔɔ fie na meyii papa no number ana mefrɛ no. Nti mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ, agya, ɛkwan afa ɛɛ ɔne me ɔne adwoa ɛyɛ no ɛyɛ no m'ani gye ho. Meka sɛ m'ani gye ho a na meyɛ dɛn na meboa. Nti mesrɛ wo sɛ biribi wɔ wo ne ne ntam a mesrɛ wo a girl no ɔyɛ obi a mepɛ n'asɛm medɔ no ba. Wode wo sɛ ɔne no yɛ adwuma deɛ ba wode adwuma no ana ne nyɛ dɛ ɔne ne nyɛ menka sɛ ɔne ne ngya adwuma yɛ ba sɛ bi a lie bi wɔ mu a dea mo ɛnde mekaeɛ no papa ne bo fuiɛ ɛna ɔkatee kɔɔ no yo nti ɛhɔ a na girl no frɛɛ papa no na papa no na onim sɛ magye girl no phone nti mefrɛ papa no bio na papa no ka me sɛ nti sɛ makɔ girl no hɔ akɔgye ne phone afiri ne nsam na sɛ memeyɛ a girl no kora menhu n'akyiri kwan bio. Ɔno papa no? Yes. Ae. Ɔde girl no bɛfiri kurom menhu n'akyiri kwan bio. Ayo. Na phone a makɔgye no ɔbɛtɔ times two ama girl no. Ayo. Agya sɛm foforɔ ama no. Nti ɔkaa saa no ɛna maa makoma baa phone ne ne kasaeɛ. Wiase ya. Mmeranteɛ, metu mo fo. Nkɔfa ɔbaa a wonni bi da sɛ meboa no, ɛnyɛ bi da. Wo nso pɛ deɛ ɔwɔ bi ɛyɛ. Wo nso pɛ deɛ ɔwɔ bi ɔn sɛ sɛ wahunu sɛ papa no ɛwɔ bi kyɛ ɔn sɛ wo ne no atena awie ɔn kwasasɛm a ɔde di. Ae, papa no nso ɛgya ne yere hɔ. Papa panyin. Ae, ayo, kasa. Nti meyɛɛ no ɛna mefrɛɛ papa no ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛkwan no a ɔne aban no aban no although sɛ menyɛɛ ne ho adeɛ deɛ but n'abusuafoɔ ne ne maame ne ne papa nyinaa yɛ aware sɛ Wo ne me ne no girl no teɛ. te nti mesrɛ wo. Nti ɛhɔ ara na me papa no yɛɛ sɛ ɔbɛkyerɛ sɛ ɔtu me fo asɛ deɛ ɔtu me fo no Sɛdeɛ. sɛ asɛ bɛrima asɛ ɔne ɔbaa te a daa afutu asɛ ɔtu me fo Ɛna meka ne sɛ, Wei no nyɛ afutuo asɛm, but deɛ mepɛ afiri hɔ ara ne sɛ, asomdwoeɛ mu, twe wo ho firi Adwoa nkyɛn. Wo deɛ ɔne no nyɛ adwuma alright, but sɛ ɛba sɛ bi a relationship bi wɔ mo ntam deɛ a, mo ɛnde. Nti meyɛ na meka sɛ, makɔfa mpena wɔ n'akyi. Na ampa nso akɔfa mpena? Mepakyɛw, ɔbaa no a ɔka ɔka sɛ makɔfa no no, although sɛ makɔfa no deɛ. Na wo akɔfa girl, deɛ bɛɛ biem? Mepakyɛw, makɔfa girl. Eti deɛ bɛɛ biem? Mommy, mepakyɛw, girl no a makɔfa no no, Ɔnyɛ sɛ bi a ɔba me hɔ nom sɛ bi a. Bra wakɔfa girl. Mepa kyɛw ae. Eti nti nti wo haw ne sɛn? Mepa kyɛw deɛ nti a mede ba ha. Mo saa mmarima bi nom sei mo ha adwene. Wo deɛ wakɔfa bi wo nyɛ ne ho adeɛ. Wo deɛ watumi afa ne kyɛ wanya papa bi ne ne kasa a wabɛtena w'ani atetɛ nisuo meboa. Mepa kyɛw dabi. Eti baa baa ne sɛn? Wo nneɛma kɔdi ne hɔ. Me nneɛma nkɔdi ne hɔ. Na ɛde adeɛ a. Boa na maboa no. Ɛkwan bɛn so? Ana mede nsi mo so sɛ nka mompa no akyɛw. Na ɔsan ne wo mɛtena. Ɔne wo ntena. Why? Me, ɔne wo ntena da. Ayɛ na mo fi sɛ mmaayewa no deɛ wɔn agyi mi. Wɔagyina wɔ abɔgye sa te lie. Wɔne wo ntena. Deɛ wakɔfa no mpɛ no. Deɛ wakɔfa no mpɛ no. Wɔne wo ntena da. Twum waa. Twum waa. Ma. Ɛte sɛ. Mpakyɛ Nyame adom o na sɛn. Bɔkɔɔ so wate nkɔmɔ na ɛkɔ so no. Mebakyɛ ane. Yoo ɛyɛ wo wura wo kun yɛfrɛ wo sɛ koraa Evans sɛ yɛ mpa wo kyɛw na sugar daddy bi gye wo wɔdɔgu ɛbi gye wo nkran na me tie ne nsɛm no ɔso ɔno nso akɔfa mpena ɛnam so wakɔfa deɛ a wo nso ɛno ano no me deɛ me no ɛneɛ nkatekateka sɛ wopɛ nso deɛ a ɛneɛ metie wo. Ah, mepa kyɛw o, maame da ase. Eh, obi a ɔm. Ne wamɛka no korɛ sɛ wakɔ akɔfo obi ɛyɛ nokorɛ. Ɛna wei nso nyɛ the first time. Fɛ ebi ebiom bae ɛma girl no koraa toa efie. Wo so wonnim no, bɛyɛ dɛn na girl no hu sɛ aha na wote, ɛna dan wei na woda, ɛna girl no di akyire aba ɛdan no mu. Me na menim o, but mehu girl no, me mesaa ne ho, but na ɔno deɛ wahu sɛ ɛyɛ ɔnoa. Mesaa ne ho, although koraa mesan kyeaa no, but na mennim sɛ ɛyɛ ɔnoa. Nti yɛduruu kwan no ano hɔ no, ɛna ɔyɛ sɛ, Adwoa, girl wei na, girl wei na meka ne ho asɛm akyerɛ wo da no a na meyɛ sɛ ɔse Eh, Wo ɔkyate ne me wɔ ɔbaa TikTok wo ne ne ade ɔbaa ade. te na Mankasa. wopɛ na Twumwa nya Mabusa abotrɛ girl ne din. Maame Twumwa pia fie nya abotrɛ Ma. Wo ne ɔbaa te na wopɛ na ɛyɛ sɛ woyɛ faithful sɛdeɛ wopɛ Twumwa yi a w'ani atetɛ nisuo yi a wabɛtena TV so sɛ menkɔpa kyɛw ma wo no ɛyɛ sɛ woyɛ faithful na wopɛ ne nyinaa no wo saa pɛ ma ɔno deɛ wagyi mi ɔn ɔmmɛ waste ne time wɔ wo ho ebi nso a na obi bɛboa no Yɛnsosɔ nkwasasɛm biara so o. 2026 mo de si a wɔn bɛtwa. Ɛmaa mmaa no nso ɛmaa mmaa no nso ɛmaa no de si a mo ntwa. Yabrɛ. Twim wa mi tie o. Twim wa. Ma. Mi tie o kasa. Aha. Nti ɛbaa saa no, me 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 dɛ mammisa guy no sɛ ofiri he, ne din de sɛn, ɛna metwaa so. Nti na ɔne girl no a na eyi wɔ kwan no ano nti ne yɛkɔsɛn nsu akɔdware. Nti abula no ho ara sɛ ɔbɛka nokorɛ a, ɛna girl no kaa sɛ, sɛ wanka nokorɛ no ankyerɛ no sɛ sɛ ɔne me na ɛte hɔ na sɛ bosome so na wanhu ne menses a, ɛna ɔbɔɔ ne dua wɔ abula no. Nsu korɔ koraa yɛanhu. Nti lady sister bi wɔ daa area hɔ, mɛka sɛ ɔne ne maame yɛ fine, ɔne guy no maame yɛ fine. Ɛna ɔmo dii girl no akyi abɛduru barbering shop bi anim hɔ. Ɛpaa ne kyɛw sɛ ɔmo srɛ no ɔnda ne gya because ɛbɔ 12 a ade kye so a ayɛ asɛm foforo. Nti me deɛ manni ɔmo akyi amma hɔ bi because me me deɛ me mede hyɛ me tirim sɛ me deɛ bɛɛma nyɛ me ho adeɛ a me nkɔko no ho na ɔkyena nko bi obi abɛkum ato atwene. Nti me deɛ meyɛɛ din na ɔmo de ɔmo di akyire dii girl no akyi na ɔmo bɛpaa ne kyɛw. Ɛnneɛ wɔn mpanimfoɔ nyinaa baabi girl no se da. Girl no se wakasa atia no nti ɔno deɛ duabɔ no deɛ wɔnnane. Ɛnneɛ na ɔmo hwiehwie nsuo ne bidie ne ade ade no so guiɛ na ade kyee so. Nti ade kyee so na ɔne sister no hwɛ ɔmo kɔɔ obi hɔ sɛ ɔmo rekɔ akɔdane nti wohwɛ a annane. Nti ɔmaame baeɛ no ɛna ɔmaame faa akyi na ohuu sɛ dua no annane. Even koraa ma na ɛyɛ Sunday na ɔno ɔne ɔmaame rekɔ akɔ akɔdane dua no. Wosɔre ahomakye. I think sɛ na yɛyɛ washing sɛ biribi saa. Mebisaa sɛ ada worekɔ yi? Ɔbaa a ɔne me te dan mu ɛda sɔre. Mebisaa sɛ ada worekɔ yi? Sɛ maa me ne wo kasa yi sɛ ade bɛkye. Wamfiri mi. Ɔno ne bo afu. Issue aba. Me me ɔbaa no a ade ada no ayɛ me me bo amfu. Me bo amfu, matwa biribiara so. Maame Wei no no bisaa wɔyɛ sɛ, smart Wokɔ he a? wɔ move Wo on amfii cause me. wɔn sɛ wɔn ɔsɔ ɔsɔ awo mmoa no ɛna wɔn move on ɔyɛ smart girl. Wo amfii me, ɛna wokɔe. Nti ɔno ne baa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ, Ah, agya no koraa, sɛ me ne me maame kɔɔe koraa kɔdaneɛ, sɛ ɔne Patience kɔɔe no, ah, na ne na. Ɔne ne maame kɔɔ no, wɔkɔka kyerɛɛ no sɛ sei ne sei na asi, ah, na ne na wɔdane gya na wɔyɛɛ biribiara, ɛfɔ na mese yo, mate. Nkɔda. Matwa biribiara so, mese yɛntena. Ebia mfomsoɔ na aba, wobɛsesa. Ma bɛsi nnɛ, abarimaa no ntumi nka sɛ ebia adwoa adeɛ no a ɛbaeɛ sɛ ɛyɛ ɛsan yi o, sɛ ɛyɛ no kuro, sɛ ɛnyɛ no kuro bɛsi nnɛ. Ɔntumi mmie n'ano mpa amakyɛw da. Matwa so, mese yɛntena. Wo deɛ yɛntwa biribiara nto ngu. Nkɔda. Kwasiada bi yɛwɔ fie yɛnoa no aduane yɛdidi yɛndidi mpo ɔno no kɔbɔɔ bɔɔl nti ɔbaeɛ na madidi a na meyɛ sɛ o me deɛ madidi agya wo nti wo deɛ ɔwo Ah, wo ɔne no paa ntena. nti wodidi wie abaa dɛ Ɔnhyehyɛ bɛkɔ so da. dwae ma madidi awie ɛna me se obetumi akɔsɛ nsuo dwa Wosrɛ ɔse me, ɔno deɛ gya mo wabrɛ na abotan. dɛn dɛn na me se o deɛ mesrɛ wo wo deɛ wankɔsɛ nsuo deɛ dɛ ɛkɔ dwae nti na ɛto adi nkɔmmɔ ano ayɛ sɛ nti mefa me ho fii da ana Maame amboa Twumwaa like e, ɛsɛ obi ne obi ɛna me PSA, se oh sɛ PSA, wopɛ sɛ ɔde Twumwaa, Twumwaa, ɛyɛ, ma deɛ waka no nyinaa, ne tietie ne ne tietie mu ara ne sɛ, wɔpɛ mmaa asɛm, nti wontumi ne no ntena, anyɛ saa? Ɛno ara no no. Mate aseɛ. Ɛna ɛnyɛ ɛma asɛm kɔ na ma osuban bi wɔ ne ho a. Ɛno nso Sɛ ne. mekaa sɛ wo deɛ mesrɛ no ɔno ankɔsɛ nsuo kɔdwa no kɔ ɛno koraa yɛ asɛm ma abarimaa wei boro me Nyame anim nokorɛ ni. Wɔbo wo. Wɔboɔ me. Ah, ah papa. Sɛ adɛn a me mese mankɔsɛ nsuo amena anware nti no wabo me. Wankɔsɛ nsuo ama wo Wabo me. chairman woanware. Eti obi bɛ gudeɛ nte Ah sɛɛ bɛrima no a bɛsia wanya na wo wodi bɛrima na wonyɛ ate ne ho dɛm adeɛ no wo na wopo ɔba no ate dɛm wo so tumi ka wafa kyerɛ me abɔdwesɛ sɛ no baage no ɔbaa a deɛ sɛ ɛsɛ wonya wo kɔn ware sɛ ne deɛ deɛ wotɔ wɔyɛ wie no mate nti ansɔ me ne mfiri meyɛ akonnwa wo no mu mate ankɔ a a kyɛ sɛ bɛpa na wɔno paa w'ani fii so kora ɔkap ma mo ɔbɛka nkwasasɛm me na adwa me na modie no mewɔ cup no ma no. Twam waa. Nanso asɛm yi guy yi sui koraa baeɛ a yɛfrɛ gay wo defend wo ho wo defend girl no woka bi ama guy meka m'anum sɛ nim na ebi a that moment no wɔ no kwa nka mɛtumi ahu sɛ Twam ɔbɛyɛ waa. sui afiri hɔ wo Twam defend waa ee. woasan aba abɛbu Twam me wɔ waa. adwuma mu Adwoa. Adwoa. woasan aba abɛbu me wɔ adwuma mu wopɛ sɛ dɛn na meyɛ wo Twam waa. ewiase ma ni na deɛ me meyɛ saa na mɛyɛ obi anaa saa na ɔbaa bi abɛyɛ obi Twam wopɛ waa sɛ ee. dɛn na meyɛ wo Piesie. Dɛn na wopɛ sɛ meyɛ wo? Ɛdeɛn bio? Ɛsiane sɛ woapɛ adwuma ama me nti no, wɔde adwuma no rebɔ me tiri so. Adɛn? Boa na waboa me. Twumwa. Boa na waboa me. Ah, Twumwa. Adwoa. Adwuma a pɛ maa adwuma. Oh, Wɔde me deɛ- adwuma no rebɔ me tiri so. Ana wode adwuma no rebɔ me tiri so. Ana maboa no. Maboa wo a mesi maboa. Wokɔ sɔgya no me ne wo mmienu sika ne yɛtua yɛ 20,000. Mebɛboa wo metua bi 20,000 ɛkɔtua yɛ dɛ ɔmo gye 40,000 yɛtua mo 20,000 musa sɛ ɔno nkoa sika ne wɔ ɛda yɛ ahan mea me sika wɔ musa sɛ na bɛ no ɔkyɛ light bill dɛ since then a yɛtra yɛ one of the last time a woyi moto sika sɛ adwo agye wo ne sika me so frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɛna adwo adwuma mo nyɛ mesa dɔ 500 cedi ebi kɔ a meba hɔ bɛsra kɔ na mekɔ a me na maba hɔ na ɛkɔwɔ sɛ ma ne yɔnko sika nso mea mekɔ yɛ asɛm ma sika Ei, obi ba baa nte sɛ ɛsɛ abɛma wo sika yɛnsosɔ so adwoa e twum waa yɛkɔm yɛdin wɔ so ɔka asɛm akyerɛ wo deɛ yɛkɔm no atie na na memmerɛ mu ayi Evans adwoa tie o Mesrɛ wo, deɛ wayɛ deɛ wayɛ ama me nyinaa no, m'ani sɔ, m'ani gye. Na mfomsoɔ na aba, mepa kyɛw, fa me bɔne kyɛ me. Mesrɛ wo, mepa kyɛw a, mede Nyame din srɛ wo, deɛ asi biara no, gyae ma no nka. Ne yɛntena, Adwoa medɔ wo, mepa kyɛw. Sɛdeɛ. Sɛdeɛ wokaeɛ no a wokɔɔ dwaatoa yɛɛ biribi a, mese menni hwee nni me mu. Biribiara nni me mu. Mede biribi akyɛ wo. Me meka sɛ biribi sɛ mu a na meboa because mede sɛ me mu a ɛmmoa me. Sɛ ɔyɛ obi a wagyina me ne wo te me ne wo te hwɛ deɛ ɛyɛ a medidi nso menyɛ kɛse ɛnam yaw a wode me fa mu nti ɛnam yaw a wode me fa mu nti. Ɛnam yaw a wode me fa mu didi nso mintumi nyɛ kɛse. Obi ahyia me a na obi abisa me, obi aka ho asɛm. Menam abɔnten ne nsɛm a mete fa ho, nanso mafɔ kɛse. Mese me ne wo bɛte because mepɛ sɛ me ne wo build future bi. Ɛnso ɛnyɛ saa na ɛwɔ wo tirim. Twem Ɛdeɛ na wae, menyɛ ma wo. Ɛdeɛ na piesie, menyɛ ma wo. twem Ɛsɛ waa. tete ne ne tɛtia. Mese tena baabi na mentena me baabi. Mede biribi atɔ, hwee nni me mu. Tena baabi na mentena me baabi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a m'asom bɛdwo me. Na baabi, na mentena baabi. Twim waa. Mentena me baabi. Twim waa yi, seesei wo maame, me mma menkaa w'asɛm da. Afei na wɔde abɛto m'anim. Na sɛbe nneɛma no bi wɔ hɔ a, awieeɛ no, bi a na biribi papa bi bɛtumi afiri hɔ aba. Na yɛhwɛ anim ha yi ara deɛ no a, na ammoa. Enti mesrɛ wo, mepɛ sɛ me invite wo wɔ me office, ɛnyɛ TV so asɛm, na me ne wo di nkɔmmɔ. Da bɛn na wobɛba? Ma. Twam a. Ma. Da bɛn na wobɛba? Mepɛ sɛ me invite wo ɛwɔ office na me ne wo di nkɔmmɔ. Da bɛn na wobɛba? Mepakyɛ adwuma no a mewɔ mu no deɛ, China ni no ɔha adwen, yɛ boss ɔha adwen. Ɔha adwen. Eti wontumi mma? Agye sɛ me mehwɛ me ne ne kasa, me ne ne kasa na ɔbɛte aseɛ deɛ a. But meka kyerɛ wo Evans sɛ ɔbarima a wotene wo nsa wɔ ɔbaa so deɛ ɛnnɛ bɛyɛ deɛ ɛtwa toɔ. Adɛ woabɔ dam? Obi ba baayewa a wonyɛɛ ne ho adeɛ wofa ne bi kwa no wotumi san bo no sɛdeɛ nti? Enti mo ntam mo mo ntam te yɛ adi sɛn? Nkyɛn mfa no sɛ bɛyɛ sɛ week mbaeɛ. Week mbaeɛ ɔnsɛ w'ani abere ɔnsɛ ɔda a ɔna ɔnsɛ broken heart akyɛw adwoa. Ma. Mesrɛ wo deɛ mo mo me seesei no momma mo ho ɛ ɛ ɛ intervals kakra bɛyɛ bɛyɛ one week na obiara ntena baabi na mo akoma no mmra fam na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛyɛ why? Pakyɛ. Mesrɛ wo Adwoa meyɛ ara megye wo number ɛne broni no nkasa na ɛfiri nnɛ ɛkɔpem next week Tuesday ma menhu why? Fakyɛ. Mepa wo kyɛw, ka w'akoma to wo yam. Ka w'akoma to wo yam paa na mehyia wo, na mehyia wo wura yi, na ɛsɛ sɛ me ara meka si n'anim sɛ memma wo ne no ntena a, mɛte mu sɛ tɛn. Ɔbɛkɔ akɔtɔ, ɔbɛ akɔhyɛ ahoma a, ɔbɛ akɔhyɛ ahoma. But sɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ biribi nso yie a, yɛbɛhwɛ. Why? Cause yɛma ne mɛbɔ wo mɛkum. Why? Nanso, wo nso wode w'ani bɛto biribi kakra. Ɔno nso pɛ adwuma maa wo ahaa na wo nso yɛse asante kasa bi yɛse eti wo deɛ wo nto ana yɛbɛ balance ne mmienu meyɛ mpena twe me nsosɔ so ɛyɛ nkwaseasɛm ma me but wo maame ne wo papa ayɛ aware wa wɔso waba fie ɛna wɔn agye atum sɛ ɔne wo ntena eti me me ni moral right bi a me bɛka kyerɛ wo sɛ ne ne ntena wo parent ɛyɛ aware but me deɛ afutuo na me de ma mo. Meka sɛ me mantwe mpena a na meboa, yɛn nyinaa yɛtwe bi. Na mpena twentwan no ɛnyɛ ade papa. Ɛno nti Awurade nim deɛ ɛwom. Nti na ɔse premarital sex ɛnyɛ ade papa. Nti wei no ɛyɛ kasa ɛne ɛne mu nyinaa bɛkasa na nteaseɛ ayɛ adwuma. Na saa nhyɛsoɔ no a mehwɛ ɔfon so wo ne hwan na ɛkasa mebɛbo no na wo nso wopɛ mmaa na wonim sɛ wei na wopɛ no na wopɛ mmaa no asɛ kyerɛ sɛ Eh, Evans, ɛno ara ne sɛ kyerɛ me mu. Ɛdeɛ nti na wosan fa n'akyi fa mmaa no? Ka kyerɛ me. Menim adekoro nti ama me ɛbaa saa. Twim waa wate, ɔso na ɛma ne fa mmaa no. Onim ade korɔ. Onim ade korɔ paa. Ɔno no ɔno nso ayɛ ne ho fanbɔe. Onim ade korɔ because lady no ɔbaa ha bɛka kyerɛ me sɛ ɔne ɔne no te no. Ɔso ɔne no tena seven months ni. Me nso me ne no tena one year ni. Nti imagine, ɛy ɛya, adɛn na atumi de saa adeɛ Na no di kyerɛ me sɛ saa? wohwɛ a ɔɔdate mo Ɛya. mie na kyerɛ sɛ mo mmienu nyinaa na ɔɔdate mo o. Girl no kɔɔ hɔnom no, nsɛm a wɔkɔka kyerɛɛ no wɔ hɔnom no, girl no tɔn nneɛma, ɔtɔn asɛ mmaa ntaare ne mmarima boxers ne saa nneɛma no bi, nti ɔyɛ a ɔde bi kɔ adwuma mu hɔnom. Nti ɔde kɔɔ hɔnom no. A na no akyeɛ bi ɛso oyi ne ho. Maam Twum waa. Ma. Mesrɛ wo a nti wo deɛ mɛhwɛ mɛ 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 ma yɛnyɛ ne sɛdeɛ maka no a why?